wiem from a efa wiase nyina ho hiahia yakomu ene said o my Ghana sabre yegina akono okon kese pa na yegina no nam se yisika asem no ba bi akogina ne de opeso ka no kore de ogitum so o my na nyina yi ha no bo ho aya na jaba bi ogina nti otimi nka no kore no enye mfom so nipa de sa na tie se be ma odo ne yire odo yire bebre ba ye bo ne kore nti nka na wani ma jobi se ko nyori no na de na ho eti onyame de adi nyina beda no ono ne the supreme being, the supreme commander we are singing ani mu ankama nyina hye ne nsa na bodie mu no ono ne total control over every object and nti se bibia be koyie wabrabo mu a uyi nyame firi mu a enye yie waye kokoromutie nti ye da no no so apa hosima aduasa enkron Oyerepa studios ha enanso ya ba ye be kansem nsam ne de ye be ka se de tie bia ye anka ho na be ka Mpanin Atenase no Mpanin Atenase ya ka bibia toda na ebinum na mo mpanin fo na mo yese anga kwara na nka pani na be ka eti ya mo ne ya nyadwen why ayadan ya Oyerepa FM ya tisuoi aya fidi a ekukudam evrempem mu asiedu na etie enti yanso ye boy homodin se ye be ye de mo pe amamo edu ba bi na to pare ho a momfa nche ni nyina aka ho na magro ne ye de ball wa ye boy penalty e ba mu throwing ne offside ne ade du ba bi anu ato ampa ho du ba bi kura wo nsa egu ho na kobom pan ye se fa wo ne ade ni nyina aka ho na magro ne ye de aha nti ebe skills ne de ebe yara aka simadio nu ama no hotwa boy de ye sim ntem ne akọ ntem se ball ni nti ye kira se nyame ya adoma ye ntim ma kira na first quarter finals no hit grounds nya sam ketwa wia no mienza edu sabre dia ahodenfo ne hia wo udi agro abekọ extra time extra na amwa ye bebo penalties ti ya ne mu ayedene nti Mpanin Atenase ye be hom so ne Jama Clementino the darling boy one the sports lawyer baba Isa see a friend Nana Asante onyeni paketwa ukọ enkremusun mu a ne din baba Isa no anabi Isa alayhi salatu wassalam we yekomsheni ne din na dan so no ai ena ukọ akan enso amamre mu nso a Nana Asante sarbedi akon onyeni paketwa nti edi dan so nyina no so sign sports lawyer lawyer de na ye nya gudie kora o aha nti wo mo na ebe tenase na commentary no bright usunom nya gro kora solo no nyina abebam abamu ano to park shako ne ho ahomete se wasi ni nua bi kira de wo Christian Service University wotumi kia ne be 40 ni nyina aka gro no sa na tie yesu ni ba wo dwunkro mu a odimpam ti nyambo ochina wia no miensa ni nanyumre no nson no de daje ni poso mante yenka na kese asan kobu ebe kobu na ya hwese ifiri dwade ekono ebe fite genum kama amamo monsam na amode abreye no eda yakoma so ne hia yen obia wasem we ho no yenya ntu ho bia na home investigations aha hwehwemu awodo ese ye na igusu a ye no eti mampo konto ichibo hia kumana na afie tu na ye ba de aka ye beso so
adwuma no ana wo ye kɔ no na emum sabre mabagafo wa ha de ma on makɔ aba na yentinsim na de ye wonsam kai o ja so ya bakeka hunum poto so obi a akɔ ahwe no nam sɛ agodie ni baabia amanfo ani abre sɛ obia ɛwɔ ahohiahiam kakra asikafo mpo omu hunu so nti wodo asɛm fufuru obi a waha no do asɛm fufuru obi a waha no sɛ wodo obi ka 50 Ghana kra no obeda wa nyabotre pa besiama no abusia kra kisi sɛ ye tempa enka sɛ swa ena sika ketwa we na wo ha me na gina me so na atata me hwe masa na wa chewura bi wa yasi ha me so ngopa kakra bebo me so pa no pa no ko ya so wonte 5 cedis o te a free 7 cedis iko na me so ho aden 7 cedis iko enyo obi a wadum bi ana esikani o abusia enye adum gua o ade fast na batwedi aponya o 7 cedis na no ye ko help me change yes emo no salad ni e Nana me say na no ye ko help me change ye do baby ana abofo we ho ye fa de o Johnson so baby ani obutazi rank the opposite say na wache bi si ho ena kra chiri Johnson so ngodi me hu a wache mani age ko ya wache ra top 5 for Sebra we 5 for me free we ye na free 15 equal awache no o free 15 eko am say na 15 ti kokko jina ho hu awache na ba 15 no ada nani cameraman do no ada yakuase me dey me to so bi adwane so ene emo no ye ti free 5 oko plain rice no ye ti free 5 oko ye ntimo 4 bi it is all do bi ka 10 cities no ba da wa men ka say 10 cities is ka e sika pa na how to say hene nyame adom no mpaibo ye say kwa manfo awurade adom afi ko na wie he asem no no ye say out asrasra ho na na busuafo afihapa sa benifo se o konso mo nketo anu atoto bi ahyeje ho ejaja se kwanso ama aboa na efe I don't know kwazo Asante na gburu ne waka asem amamiro awo se o se nye obi ana wa aduma ne ho ato no dabi woni me de ka akofa se branu bi ho akofa ho a ye bu obi askani ye wo branu bi okumase ha se o bi satade a ye de ahange wa hwe ya baka se nipa na woto ade se be na dwunum ka no eso branu no so ade to no me ko ye wo atwuma twede he ya na me da me ho no na abdo me ka akofa obi adua pian so adua pian wasiesie so woto na me de me ka akofa so aye wo kwa ho pesa wasiesie no kwa no ha ode boto na bese kwa no wadua no so na man hunu wo driving mirror no mu yi na me de kofa so ahwe ma me ni bra bre adua pian nyina no no de gba ko dabi o adua pian nyina no ne motivate o to ten cities o no to asmo kan o se be ma se me kan chetia o me do me o ana me bo dua yen na ape onga se unza se bi kra utua ma de ama mo dabi be do di free ba na wona be mu atua bu kase o se me kan chetia o me bo dua ne se me do me o emu de yen na ape na se ma me pe dua piano my boss ana me dua piano me That's my boss. Piano. Bro, me so check ma me sa ta we new 10 cities. Oh. No one ya kwa no kasa. Ya no me wa. Ye be bo dia na e be kan. Sa. Wa me obi kura be kasa na dia piano so ye de. Enso no na de gba kwa no kasa. Timi de me ya na so. So be kan che tia me ana be bo me dia. Ana se wo an kasa be do me de. Me pe dia piano. No kika wo. Bema kwaba yo na ho te say nyame adum usuo na gugu suo na di dwuma ate ebrimu kakra hey titi u beat me say me de me ko adabu go ye mv was a titi beat so that titi beat me ko fa chi bi na ho na fa ba bi from men na munya goro from men na munya goro me nua abusuan bie office pono no say they see ball ho ba inside no di agora he say woni pono ina be say ngrom omoja say ogoje ni mo na tadi bi da pa omoja so ati anyan from o se nyame wo wu pa from kan system na fa wu ene ma sesa ho ya say no na kwasi bro ni say climate change no ti na say wi ase na ye bibi yo na o se nga akoto mu
watch me koto yes I me koto koto no say 5 cedis one take if free 7 cedis equal ti me na me say bia o kan 7 ni sa de bia 7 ni menya emu be mia emo na wie menya gari kakra gu so menya se mu be mia ne sa be mia ayeyi mo no nko a na wote atere be mi ensa no ka so wie edi ebio no obi sa say di ebio no na am si kosua say 3 cedis nti hɔ na hu sɛ baabi nkɔmɔ ne kɔ na die bi on smam ɛsɛ mpɛka wuro bi to so nam da mani die bi on smam stood na ayi akwa na obedi la won tam ha baabi no mo ne board no odi la na edu ne so no smam tere ne mane matu enka ma me ko aka kyerɛ ne sɛ mente sakra kyanke mam tere ne mane ya go mo mje nyina ho bi be hunu mo bo aha mam tere ne mane matu no wɔsɛ kra kya uto so kama mente wo de ma that's right na ɛno nyɛ ye na sɛ be ya abɛkɔ obɛfiri hɔ akɔ no ene ya no na sa hwiase no obi ani wa enya hwiase ya na hwiase ma nipa hu na hwiase ka ba fa so abesore no wa ye o December mu de ne o December amaka se ma bagafo nyina ya Christopher matiefo fa ya Christopher it is a DJ for the presenters aka so wo mo a ye de ebebo
Mommy ho nkasa moye ho saa na tie eti Professor Kofi Abraham Jumtuni ayumre ya maadwo Nana Ginadukofo ono so ya manadwo Nana Ginadukofo kan say anata nkofo ani so music industry num dia he is known to be Nana Boaje da Costa Nana Boaje da Costa I wanna be your future queen. That's right. Say obi hu obi aje say sire obi hu obi nso aje se muna sanete Nana Boaje watudumpi na prof nso saa nti mpanifo amienu ya mamadwo na minim safi kwa na wiye mu besi nkonwa na mo de yatra so na mo kan bibi mo tuyefu aka yensem pani baba be trans wo mabobo ano pe prof nya ne bo chef nko ana nya wo yeso woni yanya bi nti ya ka yen we yatra se yen nkofo bi adawro ma wo mo tuom ho si wo se wo no Oyerepa be nante owo mo nkwa mo wo mo do sika be so yasene na ye ne wo mo tu atene abom ne basa nso a ya na ye ni mo nyam nti asida nka otwedi ampon se wo de sofo ye bo a heba center adom yen me ankasa de sofo ye bo a ne ho mfa so a manya no e wo se nka me bo mata ba mu na me bo se esi mumose ma ye hino na chese ye de kono no eti sofo ye bo anwumre ye mo adwo na wo se me mo amane se ya de sade wo ba wo monka ye wo ba so a oginani a obetena se na wo di onya no wo haw to anamo na bra pankro no adabraka na obehwew amo hu sade onyame tumi tie ahaba ye de sayade de oni ahaba nante ye na msua 57 years abrekura na mami mpo sebe no nko afikire kura na wanyin saba wo me enti sofo ye bo a akona nim e wa habantiem na haba nro yonko a che Mpanin dia na che se papa yi odo ho bo no a wayaresa na ogie no sofo ye bo asen kan che say hypertension diabetes stroke wa wanya namu yade won so a epilepsy e twere wa odihie bi so afei se wo ho aye drama or infertility ni ya sofo ye bo ase odie bra so obetu ana mo abanko ana hia bo ho a wakwadworo obi ye moto ho o kyina makọ ade kyema kọ de ne saa wanya da agya nyare so de a obenya da agya konsiero oso de ye bo a ba mishaba enti wa yem ta akeka wo a osa wo yem unum bia ebejai afei ye bo a ba bites no so bo a ema mo a typhoid ne malaria wo so no e kontem na eduro ne ton no drugstores awuru atwe ho hye nyina bia kogu ho de na sunya baabi a ne baabi nti upe bi ato anu afre bi kura no obi kura akoye bi afrem baabi na ode aba bebu a gina mabo 0244378507 0244378507 Sofia bo anamba no nyumire sofo no ma nyina ayi momwadwo ya mi nhira mo papa afi we ma ya dwuma 0244378507 Sofia bo anamba 0245684003 0245684003 friend na Sofia bo a onyo so na onsaw yade na hotobeba ma animunyam aka otwedi ampo nyankopon aye ne nam say ye call Unisam cement for your Santase and about to Unity or enjoy anymore ho and I de besi dine tiapo na wa hu sampa o de cement papa na aye dwuma no Unisam cement mo amoye concrete mo amoye mortar mo amobo plaster mo ye dressing mason for amugu screening mo ina mo nkotungu so na mo nton brika and the cement boy de to papa no preko fresh 0273 664440 0273664440 0273664441 0273664441 any breba why ni adwato ano ye ko dwato apom de ne heba clinic or kwada so wa wo be mane afa nsuom kwa ne se de wo sojafo na tran ho no Assemblies of God aso there bi so nsabenkum so no mo so wo nsani fa so ko ho na apom ne heba o mo hwew amkam apom ne heba clinic se ani yade on inside so den mo amoni so cataract wo so mo nko na onhwe enye ho adwuma glaucoma eno so obehwew ni gisam ne se ani no duru ba bi a ade no wakira wo hu ni ye ben wa afi na wo hu ebo onso ben wa na ye wani so won ngran na tu abom te said obi asend video wo phone so na wo nya download ye no obo so aye bled ani na ye won tu abom wo download ye afi wo hu bibia clear sana omo ebehwe ama wani no aye afi diabetes for nko stroke apom de ba se eno de kra de otene te kra mo amaye mrekete so kwifurufo amaye ase fibroid ne kompo afi wa pressure wo so wo white o de pua agiju oba oni be machia na no etitata ne be ma ho ayesa katoa bi ada se mreke ayesa ye no nyina moa gono ha mema papa gono yaw na ewua fi kra na kese no
brantie bi was one day we yitu ne nsam no wo ye nte said ya na hazafo no bokurikuri no nti wo ye nsa ne nani ne twan so na we na dwen so de no a wokɔdwen so se wo mu se sofa no kam na niama wuto ka ze da fom wo se bra na apomde he ba behwe o magono na kokoko sisi ade e na mo nso aya na osa e hamo ni nyina apomde he ba ne nsa no adwuma kokwada so e wo kwa fra 0551 098961 0551 098961 so for life we don't do so for life enkwanta no a ewura won sanifa so a ye de kwa sojafo no ho ne sa enkwanta no so asem na mekan obekwa akoto Assemblies of God for da bi bonsuo chochopo bi wo ho eno na ibese o se wonde hwa na be hu no 0551098961 frena onyo so se eni kasem bi wo ho a wo patie paade a eni kasem enche sikasem sika wo ho a wani je sika wo ho a asam yesere krai kan na wo sere sika wo ho a hunu se aduane akondo bia eye guy enti bosotwe ura bank se bra no onyo sikasem yie ma wo bro nya ye be oboton kwara ne ntade wo be ne ma be chewase ade wo be chew maami ade onamfonom omprafo wo mu aben wo wadwuma wura nom ni ade ukrom hene be to ade akɔche no a sika de emmasika nipa ye bema amachi de kan no wo se wo bratisa pa wa wo bani mu ne nkoyi adane akire asika ne bema di agro oba no a wodi wachi no asabe eburu ne to yiruku no masika ni bi nko bele 20 Ghana notes emono no bi 200 Ghana notes emono no 100 Ghana notes mesika ni nyina de ye mono em fe pa 5 cedis no 5 cedis no emono no ya na ase betwa Vladi nyame efe na akono keke oyi bondo ba akoto ne nazo gi afero enye sika bi asonbro so enso bo nse na ogi na firi wonsam enti bo so twi rura bank se bra besia bia obama obi eno achi accounts ahodo nyina obie e de mawo nti kwada ko bie bi ho nya ba bia tiam eguo na manfo de ahopepre ye se efre bi panic withdrawal wo ma economics no mo kam to ana me se panic withdrawal ze odi ahopopo na e ko yusika no da bi Busuku Rabank de unti bi ho enti to America fa sika koto ho o pa besi ambema bi se salary loan commercial loan agricultural loan transport loan na no ne agidi sie car ye de toka na mo nso a ebi ana obi di car bi fra manone abrew o ye ho adwuma na ade akoye adwuma se de be ye de mfa so be brew ani na Busuku Rabank se service na obema obi susu loan obema obi Xmas bonanza loan bro nya be o je de kofa bro nya ne ma ba wate mfa so na che se de aka no o de akotua o ka face kamani dwade MoneyGram Western Union money transfer e-switch e-person transfer na o drive mobile money ni na mo ye enti kona yenye bi ma overdraft fixed deposit susu savings account ne kiddies account ni ya beto bi Busuku Rabank o mo headquarters o contract atonsu bukru fie kobi market trader ya chi kwara so gina se kokobi ni kukufu bu so hwe se frɛ no 0244 575360 0244 575360 na fe 0501 333 587 0501 333 587 ma be me mo akwa ba eja na ho ti say pacho me ho ye na ka ba fo nyum wo so ojo ya so ja no nti he no anwa no wan e be ha so bobodi me pacho da bi ayo obabo oni bodi na tie fo tie o me pacho ye fem na ya na ye fem ya na okay dodo na fem na ya na he na afri ba ha me pacho be free jema say bonomam me pacho okay yo na e dia na pia oti kosa how no ye dia how yo me pacho me how nyina ani say me ma me frasante mampon and me papa so fi jema okay me papa e fe na akwasi asaw ajekum ana ni soja o ye soja ni soja din so e fe no Osman ajekum okay ono so ni papa fi mampon nti ebra omo wo me keto ano me dia aja me nim ho no masa omo wo me wie ye no na omo se be papa ne papa o fa sipa ne me maame e wa sante mampon nti omo ma anware nti emu na me papa free mu a chese wo de ba okoso jem to bedru ya no na me maame awo me na wono so ye woni ba akopɛ ye woni maame so nko ba akopɛ nti ebra ba sana oso woni nua ba aka no wawu nti obete me kete ana ode me ko maame na nanom e wo jima ba na me ya akola ketua no me didi me na nanom na ase me no mo na ekom no mo na eba nti kwanu mu edru baabi no kwa me ma me yesa misa me ni me ho adware nti nka on sa fa me ma papa se da bi so osa de me kwa ase ahye
nti wonya me wode ma ye ni nua ba wode ma ye ni bibia nti me metra ni krom na me so me mekyekye na sema no nti bra me na nanom eso mi mu a o me mete no na je say e wona me be call school e wo jema hono mo a me di wie ye nti me call school me wie ye no me woto me na nanom na aso me woto me na nanom na aso nti me papa ani jimi hu ye me papa ni jimi hu ye a me yakola me yesu fo ma wo famisi asitie ma me papa nti se ye makoya na papa de me abekuma na ye me nana nyina ye bi eskuare masan ekọ nti me nim ba bia me yini pa na me nim ma me kra ti jema wona je se wo hwa me tra hono ma me de bo me bra nyina me ware ho papa se me ntena se ma nti me nana mu fie na o masini wo kroduane mu no na fie ni nyina bubu me ne me nana no mu me wafo mienu akode na ya na ana me nana abrajamia papa maame nti me nana jamia no me nana ya na o me nana jamia no kwa ba ko pe eno no so ba wo me papa ajakum no so kwa ba ko pe kwasi asa no nti me papa na kese ni nua baba ko ka no no wu ye nti na kese me na ba ko ye me nana no na de nyina nti e wo ma me wo ye ma me na me tu me na so no e che na ma me wa fori mi ni na film to mu fi me papa ye me na me ma me ye ne se me na no ma me beto mu nyina awudi a fa ma sa ko mampon e wona ma papa che ma me se so de mi ko mampon a o do so bo na se ahye se de ono na se ahye no sanse me na o de me esimpo bia no e wo ni krum nti bra me wo me boto so mienu no papa ko fa me nia ba ko fe na fitechwa e be ka me ho se de be ya ne ma no no wa wo bia ka mu nto ko fa se ne ma be chi na se ma no ti bra me ko wo ba mpa me ba na me nia techwa ne ma me se o ma ne ba ntena kura se na wo te kura se wanyi mi a wo se pro ti ko ka me kwa wo kro no na ho no ya kura se a je se bibia de won te wo ma na papa be ye ne se efie na ya timu no efie na bubu anhwa na chankwa na abu akumi no fie nyina no si fofo fefe enti o si ye no na ya ona na dan a ona na ya na dan no e di acho fa na dam na bo bra ti bra metu am na chesa akwa se me nkwa na me wo fi o si dan wie no o frɛ maami bi e fe na matatwa wono so ye wo ne ba akopɛ so wono so metena efie ono mu bi na sɔre ono so aka me ho me aprapra ho se be ye nta matatwa ne ba ye fe na champon ebra betan efie ono mu bi no e champon sɔre akodum nsaba ono me ntokwa o si afi de kwa de me ma me nta fie ho na papa wi obepam sa akokɔ ma me na me papa hu ni mobo na o de beta ho afi ne ba no ewi ase a afi de boy sɔre ntokwa sa one me nti one me ku no ka se obepam sa akokɔ no bra me ye aduane wo fie o mbo we tu hye me so be bo ma ne ma me nya be bo me nti bra ne papa ba krom ono mo aye bi bae no be krom ono mo se obey to ba no ko mo foka che ne se ajajakum misajakum wo ba no kwa ya obusi afo na do mbete fie on de wo ba na fa so wan yo mbeku akola na to fie o sanse de omodi ya wo ba na nya fe kra na champo ko no nsane ke bedu ko no nsane bia ba akola ntokwankwa no mo ne ko mo bo no sa no mo di ni pamro nti o ma papa de ahomte na chese o ja ne ka o baabi na o fa eda na chi no bewura ono so ne kwan ni bi efa mficha sa bewura fie to bewura fie ono no munyim se papa ba ho enti de o meka ne se pa mo bod se o mo di fuladan akwa afra ke be ni ba efa na adwa fa so di fuladan begu nsuom ama me manom na me ma ya wuwu satan ma o miensa me me ma ya waka aya akola bi na akuye atefo mame nai asema wo kan fuladan na wo bodi na ye duro eya wuduro ye dikum mo wa wo wira mo ye kura ne se o dot se buru no ne ade na nkrantie twa wo mo se no ne ade a ye duro bi very poisonous, very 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 poisonous. Se kitikiti kura ko hyew bo wirim na ekoto aduani mu anase bibia mu a on fa ho totroto nti edro no wo bodi inside full dan there obi so the full dan begu nsuo ma na wo dia nim dia ezo on ya no wa mi so wo kun saman ma me to wasem so enti ebreba sa na me papa so oni ma bi e feri mi sa he no mo so wo edem
nti ote yada no okache bisaye what the omoko no ko bie efie pon no nti opie efie no pase mama yiko me da mase boni be pa na me ba na ya da ye mo nti mo so mo di fula dai ebikuno akoda no woni ho e pa mo boyi ka me tikuma se meti an se mase nyina ahye awo miensa mo be ku mi bayi boni be no ya mo nti e ba nsa no o mu nyina yo nti en pa ko fa panyimfo e ba ye na ade a choko fa mpanyimfo ba asem se na oba bete enti mpanyimfo ni mehia na ade ko dia me dia ye o mo nti o mo di fula dan be ku mi no omunka we na kasa ni nyamna mapaso sata do akodi nkwansa ye chia me hene osanso ye ke panyi pa no na kosi ageman omuso na ebuku asinti otoni se ye bi ye ontimi enye ade bi basabasa bia nti ho ma apo de are ho na tuka no san be kuma se to ba ya apero be frame ma me wasante mampo se e ma me mra na asewo obetena ya re ho sempa wasini fie ono ato asase asini fie ano de ye hotel efe oje so bre ewojema ewure mu ase ho enti ometumi efi ometumi free abusu afie mu ho no fa me nko je so bre ono akasa de sase a woto no ifie ni so na papa me ma me ba me kwa na me pesa me ko na me ma me eka ya no sanana ade yo papa na akasa dia e wo so de abusi asase na wakosi fie no so nti otia da bi no aha so be ba be yekuro na sa ba bi anan papa so afie no wale fe okinkim so enti e ho de e bodo si akra anya de a nipatimi ko ana nipatimi ba na ye hotel nti se lipo we da ho ma na hu se nipa aba ho kakra nti mi disu ni ya pa na misisa me de mama me kai na misisa me de mama de koye satan ko la school for kakra wo ho ma o mo so na o mo to for hostel kakra na fie no nti me ne o mo kokotra ho no ti atu ma de ba chia no pa no na champon no one school oye sabo no ka so di fila da be ku me no no ye adwuma e wo secondary school on ma o do ho sa kwa no abobo school for ni bia no aka cho mo say sa me mama tefi on sa o ma mpam ya na won ya ma kai dia papa be to o munti o mo mpam me nti me da be so da pa no na school for na o mo dio no be di ni ase o ma pra no no ma egu mi kwaya no foolish woman chop this belly anytime kwa na nkwala yi etime wo ho nti e bra ba sa no papa tie no ba ma nkwala no won ni hia ni pa bebre se nkan nkwala ntu that time say onko ta wusi afie mo munya ma ka de no no asini fie wo hia na papa enti se school for no anti minimum anya baako no ma fuma nya ni fie wura na o ma no me dia anya o muntu dana o ntu asana wako nti e sa mpanyimfo bi esrei sa school for Mpanin Atenase bia ni wa e de nkwala na ko nti o munya abote to na papa ka so mo ne ye baako a obeto TV kase we so mo da hwe ball a e bibia enti to mo papa free as o sa akoye no achi no na nkwala no afei ni ma bia no mo ye no na mfata na papa ba se o muntu efifie ho no mo fa fie ni mame o mo o hye fie no so ma me kosa efie ni ye media minti no si fie no sa se oni nua ba oni obi a abusua no efie na wo se abusua fie no o mo fa na ha de o yiri jata edna koto ni buom enti se bete on mama mi ko nipa fie na yakume me so me hwe se obi a so emma fie ho na me ma na kwan asida na mate nti odi fie ni che me no so mi kura me wale fe ata Moses enti o yetunsa edigu se koto sharp bom mam papa de bom pa yetunsa ma anipa no mo nyina papa George dum nyina me so adwo salum nyina papa de to manim se final ko ni fie na wasi ne de o de acheme enti na menyem e ba bi fe na press la se onya 22 years ti akwara me wo wie ya na pe be ye busumi be mienu ko busumi miensa no na me ne mi maame ni mi nua no nyina ye be kuma se awusu akruwa na mi maame ya di o baba George ni Josan no tu sama o munum bie no o mu da so ti ase George tana afi Josan ko ase mi na o court okay e maame yanko enti e ba sa no na mi maame ye ko kuma ye be kuma se be da ase enti be da ase no
ya ba no me ba me nua bi fe fete twa le papa de mbra le ma me se on permanent na kura asana se be pon me bo na ma ne o makro kakwa makro because friends afia da se na abusuan de aye mi ojema am fi bi nkola be o ma te kro nu sa awie na fe de o ma ba je abusuan fie na fi mi nsam ti da ne makota ni fie na wo je so bre nwura mu ho enti afia da se mi mo bi a chance o de o sha so ma mi se mi nuanu bi eba mumu bi ba jema na jame so me ne mo atanda obetena wata obekon a me ba bi da na hokọ enti afia yenko da ase mi nuanu ka che mi so ne onko na woni papa ya akanti onu de ontumi nkọ ti wo mro gya ba bi na wo kire se aha se na papa ni fie wo watu ati abusuakuru wa honti me nkọ ho na me nuanu kire me na me so me kọ ho ma pa be ne me maame no ye kodu ye so ye da ase no na me papa tu nsa sharp ni bi ede ebo mpaye na eho na me papa efrefre odinso ni bi frefre abosum ene empanyimfo a omo wo nkwansa mamu ni asante wo ni wo mu nyina no abosum ni so nya ho frefre de bompa ye de man se odi mi ja o mo na mi nyamia kana fiahye e okuro na efe ni jema no enti omo nka me so se nbo ni fo bi obesusu boni bi adama me na ya no na no mo mfa nya de omo pe owie na otutu papa yeso jadi otutu mi ensa pe wabusia kruwa na o jibi bada ma wonu no de tane blo ka ja se me ko sha me ko sa na me ntani ko mo no ma me fi o da me fi o no ma na se ahye na me da mate na me fi o na me ko jema enti me ko du jeba no na school for no omo yes o me to mo da na me ko du jema no me papa ene me o da bi ofre me one me ye kama enti won wo di fie di kiss nyina e fie ni nsafo nyina me papa de ma me sa menye na menya adwuma enti ifie no so ye ni hotel enti menye na se obi bedu ama na adwo ana wia na ope bia da man ba bi na esika kakra menya no me fa nhwe ne nananom ma me nko ba bia me ntan ho da mpacho mate enti me papa di ifie ni jame no na wono mo so akoye fie bia ehye hura mu pa enti susan ewo kromo nyina nsuota eho na eba eho no wo fom nti na efie no so mode ene enkwadu nyina ni nwura kusu hyem fie bia emme na sa enti wo nso beto no na so ni betata ho ma wo nkanka bi mponcha ni nkane etwa fie ni so sia I don't know the I normal when you side baby I do the asem no baby upon one hini ho no man na ya kwem metim sa na ja de ebo mebra me de efie ni so ye adwuma a na ye hotel a me de ye adwuma enti bi wo hanum da krope ana papa me tese papa ewu ti bi papa wu ye na ya de bi ana kese aya asefe me hu nya me hu wo wi ase ti ye ba kumase ye be di na wotwe da wo kumase ti be di na wotwe da wo kumase da ye free kumase a ye ko jema no ebra ye di na wotwe da wi e be 3 days na me ko jema ti bi ko na me tese ye si di ade papa achi ade yo ye de odi na ade no ye felo akwasiadu ana abusua panyin so a owo abusua ni mu se ye fe no agebo enti bi kodu ye na omo ka ni nyina de che me enam se mate na me ko che me papa na odi papa ade no enti akwasiadu ka che me se na ya me ba no na papa me nya wo de na nso me nua ma na wo gya mo ho no me so mu pa enti ya miluni bibia epre na papa fie na ode agya na ade ye adwuma no didi amambini so papa mate nti mi papa no fa mi hye ne yempra ko pe nti na nwumra me de won ma nwumra be ye no nkono ta na ya mara to fra me won ma be papa bi ni papa mienu bi papa bi fa na ya abo afo da papa no ka no na minim no me se soja ni no so soja ni ai fa ya abo afa ba se me papa na e papa nua ma fie no ofiri nti ma se obo na ma ni ko soja enti papa no wo ma baba me bi hu na msida o dende na me ko hia no afa me na konwa ta so se ya papa akoka ho se ya me be ka cho wo kira nyame boa sisa woni ma nyina fifia papa fie no odi makona ya di fula de bekum wodi makwa ni fie sha so ama me no me sa me nyama nyina firi sa fie num na me fa nkwa abusua fie ho na papa da na wo me kokko trem na wo ya na wodi ade enti
efe ni kwa mi nsia omoni di anhye papa na kire me tin din na papa sa papa no se me sisa me niema nyina efe mfiri papa fie ho no mo enkwa abusu afie na nkwata me fa fie no ma no e papa de papa me pa cho aha de me ni ma wo enya yie esan se fie abusu afie mu na me fi bi nkwala abem nyina be 2 years atete mi ame me nyina ho asu se papa me si fie no omuso wo gi fie papa na me ba e sha so ntimi ni ma wo enya yie o se ya na so wan fa fie na mama a ene me mo wasre no wadi nte ba sa bi na mi di su na me ko wura dem na so ja ni so ka che me sai e fie no de kwan bia so e wo se bitutu na no safo abre wo mo nti o ka sa mi de mi ade a chi na me ko hunu me ka che papa George no sa baba ade sei ana papa bia be ka che me no anajo papa no so bi nim no na mum de o ka no de papa ya aboafo ode minim no no ma ba say bi ntutu fie ni puna aya ntutu ene mi enko papa kwasi adi no ho na ko boda mane ti kwasi adi so ko na kura se fra ka bonso enti bra me koye no na me ni papa George ne ko ka bonso ti ko na ko ka che me papa kwasi adi so papa enu anajo me wa papa bia be ka che me se on ne di ade enti me ntutu efie ni pun na me fasafo ama no da me so bi nim no no se hwan ya na so ne papa ya boafo ne ba no da bi me na me di papa de to obi aba se tutu fie ni pum na fama na ntutu mo fama no na kwase je kum wana me yanya abusu afie tu so si abusu afie wa no wakosi bia ma wa ampere fama abusu ni bia ya na me saba ye ti me saba ye na chi na papa na saba ho na dwubio no be ye ntira me ho no ma me sa na dwubi me se ya boafo no odi asojafo aba eho bebre pakupe abatum hotel ho sojafo beto ho musa papa papa no muni okọ dem so me asojafo ni nti minim se bia o mbabubu ku o mba o mo se na jo boafo na se o mo mma meda aha se no be ye ni 40 days nti me wo fi on me fifia ho no na me fa dan nyina mo se papa papa no me pa mo chaw me samoni de mu papa na di fie ya mame enu na me di edidi na me di mbibia anti papa wu aso aka ye sibire ban soja for ba ho sibire ban me papa wu ya na be 40 days kra na di ban fie se ni me pa cho 22 years asem na me kai okay anti asoja for ne ba o mba pama na adwo nti sister bi e fa na ankam esa na fra soja for ka cha me se mo chaw sister no o fie on papa na ka saba saje kum soja ni no ono akasa ne bantum pom na enya ye ne papa fie na ote papa ndi fie na cha ode ye adwuma nti wa ma pa soja ni ba ko frem no kwa o se awura pa cho ye fra o se na me bo me di no o se o papa pa ne aje kum se na first born me ko mo ya na me ti fi mi ko mi ni me maame os ana papa ya ma jo bo afo se ye me pam mfiri efia sei na ye fa ye nyi fie no ma no da bi ye ye sa enye ye nti ho ma na da no so na majobo afo no na nim no wo papa busuam me papa enana papa nua ma fie na ofiri nti majobo afo no sansi su bi o so papa enana me papa na na ye fe na ya na nti wale de to no ana me na ya na me papa maame ye fe na ya na ta na ya na no ne papa finance ne papa nua ma emuna efie na majobo afo no ofiri nti me na ya na ne papa nua ma na bi fe na amaburuku ne ba ne ya abo afo nti ya abo afo no mfiri mi papa fie ne ma me mfiri ho na me na na ye jama e wa chiri nti ehwo na me ka so papa me ya enye yie ti da ku pe me wo ho ma na papa no di owodi papa de no ma ante hwe yamti en so papa na film enti papa na film no wana ase friend kwasi adu no oka chem se oka nkwansa hini buachi ha oka chem se ya me ka nkwansa hini buachi se kwa mi sia no wonfiri ya busuam woni ya boafo ni nyina na o papa wu ya no ye ni dom asiahye o papa wo no kwa me kwasi adu so aka me ni nua George nkoa nti ye ni ba ye bo no mba bua ye no na omu de omu maame no papa bi amfiri abusuanim na ye de ba obi ati babua bi nti ya me kan kwansa hene buachi se sa nkofo no omu nye ya busua nti onti maji wa de emfi onsem
me mom na ka metimi age ade am so me ba no mentimi nya ade bia mfiri sensa say o papa ye bia mai enti e ho ma apɛ na me papa kwasi adu no ade achiye no osoma say me papa George ne say onko kan che kwa papa na wo so ogi fie afiri me nsam no say wo hia no no kwa papa wu ye no wo de me papa din akoku abekuma se ya de onu ni din abaji ka sabaji tuo enti sa de wa baji nya wo hia no so baji na ade enti nya mia ni no kra sa papa na wo ye sa de no wo ye kronfo pa na wo be wura ayenim a obeye saade no ohu sami papa ni nua oni obia enu nti wo pese obewiawia enema fa kwatikwa so beje papa ja pade fi misem nti so ba obi wa me fa ma police nti se be ko semo na papa kwasi aduro yakopa etese ono so afrim nta kwasi aduro ni film no aja sa akoka me papa me so anum Nse se ma na akosi sai ma bono tofa ma ye. Yeah, kwa wi asia no se. Kwa mi papa kwa mi nsia no. Me papa ko sia didi wu ya la ko pe. Mi wo ho no na yo mu ye papa yie no. Ta mo ye yie na ye ni ye be ye yie okumase no. O ma mi kunu twa adwan. Enti ye san be ye je ma so yie no. Ye san ma mi kun se on san twa adwan. Papa no se mi kun san twa adwan. Enti odwan na mi kun be twa no o je ma no. O twa san adwan no na ye na wie ade adu dwala senka ese omukum odwan no ma mi kun adwan de no. Ye hon ma na boy bi di odwan ba se papa bi so on fa dwan me na me nyimi dwan. Amfa nya de meye. Aye na se bibia so o mama mi bi. Aye no ba ye no kra no me papa di le ye kata ro mo ye ni jema no. O ma fa mi di kra nkom. Se kwa mi se na ye sa de ni nyina. Enti bra o mu ye ye no bibia mu che bi o mama bi mi ku twa adwan so. Kwa mi sia no so ye de wo busua no. Kwa mi sia no so ye. Sa ya aboafo ni fie na ofiri. Okay. Me papa. Tena ga se ni nya ya aboafo. Ti nya ya aboafo nti wo mfa busua ni ma mi kra mfi on. Sa be na busua pa ni eje bo no no so wan. Eje bo no wo ho. Oti ase. Enti no omu de omu yam ntimi omu ya ye ni wie ye na papa ndi bi dwan bre me no ebra papa ndi bi dwan bre me na afei ko bo asantefo ehina mane na maame wo ho ye ko bo na mane ye se omu di bi dwan bre na asantefo yin se na sa de wo de ye ni ko ben so sa na abrofo mu ya de na akora ye oye papa nyini akwasa je ku papa panyini na sa ni papa ewu na se ye ba be ye na yie na sa akora ni papa ni ko be twedwara nanam se mo babu akwara nti mo nda akwara nga abra ne se onye ni dwa na ofa ni de obeye ye ne sa nti ode ko na de odi papa de se davi sa tam no okacha se davi bi mi ntimi nya sa da mi nimpa ko ye sa nti o ma ne on fe boy na odi dwa abra me no no bi sa se papa nyi bi wonam picture papa ne se di dwa ne man se on family me nti o mu ko me papa kwa me nsia no obaji fie na me ka se me fa ba ne nti mo sani mi dwan akude e fa busua na chi se e fa me nti ba mu hu na chi mo se papa wo ye bofo pa obeso agija kwala ipa busua no ye ni ho hwe nti ya mo mu ku dwa nti da na no mu ku dwa no mo di ne basa e ma mi kunu enti ebra e ba ne sa na o mu di odwa no e basa ma mi kunu wie ye no echi no enti de hu ya ne se papa ndakope e no ba fie honum se me se fa fie ni ma na dia wo mo asre na madi ndi se ja ko si se ma me yes what be court o de be court no court ya kosa te du be na mi se busiafo ni mu bi se busiafo ni bia ni mu bi wo de ma court se busiafo no se wonyi fie ni fi mi sam na won chebo mi ni mi nuam court wado kwa no kuta nkrata na asa dia na no ogina so nti wado kwa da won kita krata bia o se me papa ye okoye letters of administration ele no okoye ye no obi ehunu koye fast wa okoye ele no me papa so wu ye no so ye hunu krata bia wo fie ho obi afa bibia be bo se be chaje kumade ana wa ye gbela na se wonye we prako penance papa ne se me mra court nti court kan sen enti ye ba e court no na papa ko ye ele se na me so yi o mu busa ne se na ele no ko ye no tumi kata ben ana ho na bo an man nya asa akwa nya ye ele no e ho no obo di bi se me papa yi de fa na adwo praman e na afie tetwa e na panyi bi fa no kwadwo manu nti o mu ne gya o papa ye bibia to bi papa se o mu wu a o mu na enche na kirade
interstate chese papa anya well omo na nya ho nche na kirade na so anya well no ka se munyina ho nche kirade a ye wo kwan o ye fa so ka no ye se wo ba odipa de wo no abeka se o si me nche kirade okofa kata bi se letters of administration ele na oye ba ye no so ti court kan sen sa de mo wo ni nyina achi no afedi de ekoko 22 years kwatu bu asem no se onkoche se japade no bi wo makro oso na di ade dia onkoche ajapade no na onfa mayen minimi nuanum abusia de ni abusia de na o mayen papa ne se da nti asem no omubu afeso ano ma ante me ho ase nti me yese ne saade a ajapade papa de ache me na wo hia so ama me minimi nuanum fa se nka me nuanum kwa na nka me fi se na wo baja fi me salam se me mpele papa yi afede be ne se asem ne yese ye ya api ehwa na apa no ko ekoka kire nti se de akosie no de ade na apese yen ma wo se de mbesa monye ma me ne se no papa no otimja police for ba no betume baby ameti nyina asase amato nyina wo se oje enti se mesramo se fie na court buama na se nka onkoche ema me nimi nuanum kumase ase bi wo busakuru abi wo da se for anusi o na wasam no onkoche hello efie no hello say you mana efie no me ho na ba bi ba so be pe fie na me timu no e da ye doctor me di fie no no hello yes Mpanin Majo yewura agency am din de Nana Asante Soaba Oyerepa FM so na mafra wu Kumase adum hello Oyerepa FM so na mafra wu Kumase adum ne yewo na ababa bi a yefra no yana ana ode ne haw abetu animu nti na yafra wa nwumre mpacho se de madda awokura madda ntisro se bido ha okira na afra me wana ma asam no so ya fidie isu ya tena so anwumre se ya ti so okina kura se ya bafra okina sa abre ya ne bafra wo yetimi mfra wa nopa yetimi mfra wa wia ye program na ya na anwumre program ye hya se no nson ne apon no ndu enti fra ya afra we ne nsam a ono watena fidie isu a waka no wabodin wo mbem prebe se du kodunum ene pese oyi wo ho ano na tiefo nso te se de ono aka na atro ana wo de a wo kana atro nti wanyi wo ho ano de asese odi atom framam ewiase nyina te kwami nsia bra wabɔ no wo jema ene offense nkranza mpotam to adaroma de wonim fa asɛm no ho ne yɛfrɛ wɔ ne abisa no wakyerɛm tiawa nti wachi wani a wagye yɛ call so edi de wo kan preko na so ntwa fi sɛ nananom ahemfo tie aloyafo tie empanimfo akase a wo ma nyina obi etie bi obi a te sɛ fi a wo pan na agyakum wode agya ne ba ya na se fie no wutintim agya firi ne nsam papa no nso to din ma wo to so nsa asante mam ne bromam ya ka member bia obi de ade kye mietu so nsa eye ne dia de ode kye no okura ni tumi so obeka se wo sa agya firi ne nsam onya to so nsa ma akoye ne dia wi enti anim de enti a opani kwa mensia opese wo gye ya na agya pade a wo se de ma no firi ne nsam anu nti de afra wa nwumre yo mi ma me mi tiyo wa ba cho me be ma na wo ye be ma yo awoye mi tiyo dia mi bisa ne se eye no kra mpa se wo si fie no panaje kum de ma unti wo gi afri ya na ansem aje kum de fie no ma me mi tiyo hello hello mi tiyo mi wa me ba cho na di pani aje kum ade mia na udi na de no ansa na obewuo enkomo be na course wo ne ntam ni ngomo bia wo ne ntam wayan samanse mi wa nti na japade atwem kwan ben na monam so amoche se wuwa wiye di adeni me am kwan ya abar fa so a echa so na me fa ya me de che nie ma no na me mara so
na abare mara so na me che ne ma no miura enti agensia wadaroma ekwan ben na wo fa so deep ani ajekum ade abusua hia ene yi wo kire yesa oni di ade ni ana de ne ba ya ema ya gitum mu se abusua num pani ajekum ana o yo sra ni a wo firi mu no pani nsia na ye de na di na de amamre ne ye no ho Tanya abasanta ma me na ye di ade si ye di ni pesi ade no fa ma me no ana ye fa so ye di si ye okay agensia enokra ya na eye krope saa na nana makame yate ebi nka ho kontompo na ne nkra bata bebre de ye pese hu ni se wo asafo twedi ampon yankopon anim ya wi ase nyina agi ni di se wo no boss ro ni asase anim no wo betime de won sasi wo asiri pia ka kire me kwaku sante so aba fidie so se wo na wo di pane ajekum ade me Kenya me a ye nyina ya som no si pi se me na me di pani ajekum ade abusuanu na ye nya me ya som no abusuanu me ba pani tie me abusuanu mu this year ben na betima boni di se o ya o dance ni se ya di wudi ade na wo hobie won sa otugu so nyina onum bi ya di wudi ade a utisa o dance ya di wudi ade a mamre kwan so se metiwei minu afrim no ofa frim ana se mabusuamu nipa bi afrim na busua ni sa adwen se sante so aba wo ne pese wo tena wo ofa akonwa so ana wo fa onanatuo na me fa tuo no a me da aseda no abusua na bo me na mesre so a masre so enti waseda nsa a wotu ye no abusua no mu ade hye be na num bi a obetima yi wo ma danse anwumre ye Iura open no kwen e wo mpa amemfa particulars ne ne manyina emfa mra ma mu hu sai asema America na eye dokore anti me pa nokure ne wo mu di are kese de wo kan dada de nya nokure no mo a ni kira sai nokure America kira no sai so se me bua sai yam na mi di na de ibi bia ni particulars ni bi bia wo ha betimi di abekire mo enu ti na me bisa wo sai particulars bi ni ho a che we se obi wu na ye pese ehunu na kira japade kwan e be fa so e be che be ye simple e ye will sa will pa ho a ade di adanse wo obi a kira ade ache e ye se wode na ade ache ama de ade ache no papa nsia mpa che utie me de Ethiopia aha se si e ye gansia se wo se wo kashu afuo e wo jema na wo de ache me a ade e be mama timi de me nsa si me bo se e gansia de kashu afuo ache me eni se metu so nsa ama ya danse na wabusuafo a bia daachi woni ho a wo mbeba betata me abegyafo na firi nsam no wo magye nsa metugu so na tum se eye no kresa agensia wode ne kashu afuo no acheme ama me so metu so nsa eno pa ho a owu owura ba cho mami chaso ma bisa ma me no se okay se wode Iripa for aba men chan working tampa. Iripa for na ne wo kasai. Me say Iripa bisa say okay say what is Iripa for to car. Iripa for one man ba ni fie kin tampa ha. Bisa say Iripa for no na ne wo kasai. Nti se ma ho akye ne wo kasai. Bisa say okay say what one man for car. E fi kumase aba men chan working tampa. Wo say wo de Iripa for Africa Africa kumase aba kin tampa. Tampa. Iripa for na me o mo no kasa no. Wase wo de Oyerepa fo aba ho wo bisa wo se wo kai se wo de Oyerepa ba den taba ha ba oni ni manyina abo metutuo ekita mpaye ne nema so mbabu ya Oyerepa fo nya ya dansefo okay eji wa ya tun so ba ho so ba ho no ma mubo no tutuo na onon kwa na ba amebo ni tutuo Where you are no against them for Bamenchan, and the other Kabia came here, Manico. Against ya, I don't know if this was all Hamsa. Against ya, what did you put if you come and say for a car? Against ya, Bamenchan, and the other thing I don't know what Hamsa. Against ya, I'm back, myself, I'm kind of saying. The can say, yes, and you're so far by this particular in the books and Cratane.
ade dansidia e kire se me na me gi na de ye ma me che ye ni nyina de kire yi pa ko wonu hunu ye na sa ko ye ade bi o ba so ha me Against your own how dear and no crack against you. Hello, Tiuda Timmy. Oh, say only Pawua. Ya cow, what chino, ya had to tuna chino. Against your batch on attention, Hawaii. Against you. Hello, Agencia. What is in the far? Agencia. I don't know what is in the far. Hello, Agencia. Agencia. Who say you? I don't know what to have. Agencia. Hello, Agencia. Who say you? I mean, when you say the who be so. Hello, Agencia. Party. Agencia. Who be selling it, but who mean I work as I remember. Agencia. Who say you what it? Agencia. Hello, Agencia. What do you have idea about seven? No man is serving you. Agencia. In Shira, what the nearby Oyerepa. What penny Quamisia? Mira. Wadaruma, Miss Law Brutia Miepa. Yeah. Catch it, Ababa, or Casa, what you want to say. Fidia, or Casa Swan, your Fidia, a yaman San Fidia, Sabi Bru. Nana info, ATA, Adisha Cassieti, and to 1 year D. Ya, no Casa, Sabi, wow, you're dancing, and Cassantiao. And I ain't says Sabi Bru. Ya Bakawa Abu Buaguso, what you own Yakoda. I am Ra. Any a mamma who was some Nayeka. Mamma Nunsi, TMA, Nasabi, Agencia. You see, yeah, and I was you pass on the other was many pound barring cake. Agencia. You see, I was many pound barring cake. Hello. I don't say. Then I must know the person from my department. Oh, Monday. Sir, Agencia, I some no one more about on assembly try. I can find man from a move. I tell for a muti or a pa, Monfine Chemi, sir. Sadi Uncle Money Corno, or yeah, Nagin, sir, or Betty near ye canasi. Now a man who call me any no casa. Na. Mpanin kuro ana dwa hwete enti se ukuro no ani mu akata na dwa no da so fia hode a ene na hunu se kuro na ngui enti udi agoro bepumpunum se Oyerepa fo no kɔ hɔ no mitimu amene wo mu ha no wo mu kɔ hɔ no ena asɛm ni twa ya enka ma mframam na na kotra se de wo to bo abɔ no ne ho nya hi se de ogina kira a wo gye ho ko ya ni gine Maba no asene mani wo mu sene nana no mu wada chi a wo mu kasa na ho anwa ne yesem fa no ya na to da bia me kada se anka oda nti ugina ho kamfo se kwa na tene nipa ye wo mu gina kira wo mu kasa di atem Oyerepa fo no mu ni dwuma di ene wo mu tete ho no wo mu di se hunu ni ade o tie kira wo keka nyina no wo no so ne agi ni sema japade akodi mirika ne skate kura wo sha basene fa as wo di mirika baba de na sama ba ohu na atwameni bia osrai yana munsi abotre ya de ba yanimu a ento amenam kura dia ho abegu ahwehwe ye ni agro afidie iso atiefo ye ni agro da biara da well ma memfa asida piesi asida ni kan bi asida ehun krokuma suo etimi men kwabra ne memfa ma abe heba clinic adenti na me da abe heba clinic ase me da na sese na dwuma ye eya me fe na o nipa homre na ha banuru a wote ene kwa ofa so ye na dwuma wona ya sabia ho no
ni kasama ehia so onipa bi a okoho na okodi mu adanse tano so apatapa new site ho na be back clinic ho yanko na sickle cell won hwe mayen wo apese okoye scan test ho na hu sickle cell de bi wo moje ma na sickle cell test wo so okoye bi ni na obaye de amawo afa wo prostate ho aka be ma fa ko tententem na amia mfa droben amhye obemem pressure wo so akọ afa wo nkwamo asua asikire yade etwira ne yamkuro gono hepatitis ko typhoid no ni keka ho ni nyina be back clinic so obeho ahotom ma wo so wade ho frɛ no 0243 345392 0243 345392 ansa no akota no so apatrapa ho afa 0506 46 0208 0506 0506 460208 friend abe onyo so police ni adro na me hwa ni mu kwai sanke no beba na onya maye ma menka se police ni adro agye yankwa na boa yen ebustu immune system no emma no anya ni je emma no bi ahurusie adanse die pi na ekoso e police ni adro ho timu ntu anamo na monko enko pe bi nto draft so bi e ben wo kwa so pe imboost ba mixture ana sharp boost police ni adro na oka obi ani no ti 0246 208496 0246208496 na 0540710113 ofra obayo so ma menko ahoma no so na yenya dance ni ba kwa ene no edi nkomo tawi amajo mame amo anta wi ahon ti say na me adumo wadaroma ya na ewa fidie yi so na wode na sema beda ye se ne papa pena ye kum free mu efi a ohira so de man ma ntu so nsansa na papa ni bewu eja kwa mi siasa won di ade wo Jeffrey ni nsam asem ide na anim fa ho e pa cho eja kwa mi sia on fi krobo abusiam ne nana ene ajekum eye nana eye semma na no my ba ni e friend ya aboafo oni ajekum na omu nyina wo sojam ono ni ni kwa mi sia na je se ene na yi boafo no so na ma ni hunu kwa mi sia na me ajekum huye no me wafa odi ade e friend akwasi adu na ni efira na je se enam se wo me nana ene wo so nana ye semanti na wo fie o ka ho ba ya boafu ni anu nti no na ya boafu nti o ba fie ho a o ba ho bi nti e ba se me ofa ni wuye no na be kwafa na ni e ba na me ofa no so ni ni efira akwasi adu ni efira no osuma wo ona me bra ba ko ye fra na ade ena mo kwafa na ni e ma bebe no so man no mo yesu bienu omo twa ni ya maru du mienu ema obi ana na ya bapanyin otu ne de mba obi ya so fa ne de na etire no wo fa no o se wo de beto abusuafo ani nse na kasa ihe m na ba akụ ya fele kwaku hene ono nya me fa ne kransie wawu sie no mu kosi aye ena ne yire ajo pana man eke se hotel no me hotel omo te na omo de itefa e dia ma abutua na abutua no so o de ma abutua ni wie no abutua ne da na se no ena abusia no so se emma no mfa ye de ye fie obi wa ni se mo japade andi ba de mamma no ti ba de mamma no na sa amra so na ya na ati ye abusia fie ena papa ni tu no kwatena ho ansa na owu o de kwatena fie ho ansa na owu ndi ya na ni ti fie wa na papa ni wu ye ti na fie no na tu sare se no ofre ni mi anom se demra na be afie na be nya be ka bade be ti be ntwa da bi ma ho nti wona ne to wono so be ja ma fie na abu a eyo no anasem ena ya na no so kura fie no ena owura bi ba ho nima okay so opese wode ho ye clinic ena mi ano me wofa ba no de eti ase o ne ka ho asem enti me wofa okwa jina won na ye wofa kan ya wo firi ko abusiam
ayɛ ne maame ni abɛɛma wɔne na di agyekum ne wɔfa yɛnsiadeɛ agyekum ne wɔfa yɛnsiadeɛ wɔne di nadeɛ ndi me wɔfa no na agyina hɔ ɛsensan krataa ɛde mba iba saa wɔfa ne ama yi me wɔfa no your friend say your friend George akwasi George okay ɔna di yɛnsiadeɛ nti ɔna sensan krataa no ɛde ma manya afan kɔtena hɔ okotua sika no ɛde ma ya na ndi watua sika no kura mpirem nti akyire no ɛna ɔno kwame ntia no baa sɛ wɔde ya na akɔkɔɔto agye hotel no na abusuafoɔ no sɛ ɔngyae me kura obesusu ho kyerɛ me abɔnten na me tɔnankaa me ka kyerɛ sɛ wɔfa nti sɛ wɔwawu na obi gye wɔn ma nsɛm agyakade a ɛbɛyɛ wo de nti wɔngyae ɔmeka no ɔse saa ya na ɔka kyerɛ me na ɔsii so kɔe nti akyerɛ no yɛtee sɛ waayɛ dɛ wɔde ne kɔ court ɛma abusua no so ɛkɔhunu nana yɛfrɛ no adubɔfoɔ gyan ɔyɛ nkɔsoɔ hene nana no so wɔafi mu na ɔmo kɔhyia a yɛde kɔyi asɛm no ɛde bɛka ho asɛm sɛ na abusua no sɛ bɛde fie no ma yɛana ne onuanom so na wɔpɛ no bi ansi hɔ da wɔn bɛka wie asɛm no bɛka wie yɛ no wɔwɔ fa no wo se saa mmerɛ no wɔatwe amanso ato 12 good years me wɔ fa no kaa sɛ bɛde abusua no sɛ bɛde fie no ma yɛana ne onuanom nti asɛm no bɛtwa mu no bɛkɔ yi aba no wo se wɔabɔ ka 50 million yɛana ntua na abusua no so sɛ yɛana no so abɔ ka no bi nti obi amfa ne ka ɛsɛ ɛkɔ wie tire no na wode yɛana no kɔ court waka na atena akɔ yɛ api ɛsan de ne kɔ nti me maame a ɔwɔ me yɛfrɛ no adwuo saa me maame na kɔ di ne ba n'anim yɛana ɔna yɛ de kum ni aba paa tetom tɔ edi n'anim ekɔdi adanseɛ ɛkɔ kɛɛ sɛ wɔn nana ɛna agyekum nana ɛna ɛyɛ abusua bɛyɛ sɛmma na wode wo mfiri hɔ bi o maame mfiri hɔ papa so mfiri hɔ ti me maame kɔka asaasa no wɔkɔ ato baayɛ ɛna me maame so furu akyire de ne kɔɔ kyerɛma nkɔm ahene hɔ sɛ wɔabɔ yɛ nkorɔno wɔn ne wɔfa ne wuyɛ ne kaa ɔkɔfa bɛɛ ɔtɔn kaa no wɔamadi adeɛ bi ne tuo na wɔ me bra hɔ ɔkɔgye tuo no last meet ɔka kyerɛ me bra sɛ tuo no ayera enti mam tawia maame me pa cho me be ma ebre ni nti de mpesa ka wo bɔ ntɔfa tia ama me te ase ne sɛ kwame sia nyɛ wo bi a betima gye na tum sɛ o kambusua ho sɛ o betima ba bagye pen na gye kum ewu akira dabi ya me hwehwe ano no me da se why nana na ni agye kum nana yɛ se ma ne maame nsira busua no ne maame kura kan court ne wa fa so ya judge ya kan court o nsira busua no okay krono no wa ba busua no me da se yo abjafo Oyerepa na uti na kasima nso na no nkron abo asemi afa me bre pa ma na susu se ebekọ ni musa na nso ni nyina mu no ni yie na yepe ne duru ba bi aya na wo mo do wo nsem ba no ukochi ni sɛ de ya de ono wabɔ ntim so wo bɛka na fidie no so no wa ma no kwa ama na nka na dwen ye ne sɛ wa ama no kwan ama wa nyine nsem angu hɔ ensam no nso ye de ete hai ete sɛ akɔkɔɔto no ya na nya de tententen abɛka no o ɛna ma kyerɛ sɛ odi ma na sɛ odi fo the evidence, the points, key points about wa ma wasem no wanya backing no na ye enye ne tententrene say de obesi a obeba ba mu akro so for that fro bi wa ba frɛ na okay opani ba cho ne ba bibi wo ha wo ka asoso na ye nkoya nim ma ba gafo a krado na mfama wo mu yo akra yo bibi kakraka papa kwame nsia ba cho asem yi wo ye die wo ipa cho maami de me dancing wom okay na papa kwame nsia no kwan a ode maami afaso no ano ode ne kakra ano ode sanse se obi wu amamre ne amanie mu a obi wu a na yese kyene kyerade a
either say senior moka well and I say be obey to interstate but before then no obey let us administration and no we are all the cotitare baby papa no ne pa owu no a place of abode Emma a ya dance say oh japade do cry ni pa ne dia a wo kocha problem nim ye misa panyi kwame sia say we nyina esi kuntunasi ono 5 years anu ma we nyina na ekwan a opese ofaso no okofa police bra mami one ni nana ketwa we ajanka we omudidi ema police for no batutu na promu nyina say omu tu na frifio order from court finally papa yi ose ajaje kum ewu no wa anya wel na no a Oyerepa ba ya ye ko ho kwa ma no so na min kasamra hello King George Majo Eja na ho te sen amena dumo wadaro mama me ya na e wo mafidie so Oyerepa FM Kumase adum midin de Nana Asante Soaba na oba ha no ne kwadu ne se opani kwa mi sia age ne nsamo japade a ne papa je kum so yani adija no asemi yaso ni mu bi dia na ni mfa ho acho ni mi mfa ho ne se age kum na abusia fie na afai ye je kum be kwa fie ni na kama wode oyi dan ba kuma ne ba no to ntene mi na abusia fo no sori an ye tan ni ba na ni to nuan ka sabe so se obodi ni ba na ten no si ma esi ni fie odie se wi jata ebi okoto jata buum ikokot na ni fie o sabe o ye fie ni se hotel won konkot na o no kot na ho ma obia be ba hodie ni o makwan se fie ni ye ono ani fie yampa otu no kokot na fie o do tini kot na fie ho no actually o sign ba no penin ba ko ye friend with MPP for peso no ye deputy regional minister of friend no because we can say fie no e ho no die o dia mane ba no if you will to tia fie ni ba no enjo ya dance ni sha pani aje kum di fie ni chen ba na no tia se ba to ane aha nti se dia na ama kwa mi siase fie ni chenchen a wo ya free ya na ansamu wo se onu ni di ade onu siri ya busia panyin enso no me kokot me kokan ho se kwa mi sianye busiani ami sianye busiani enti yo ni siri di kuma di tinano adidie mu no ya wa mamra ayeye ansa na yetimi aka se obi adi ade kwa mi sia wa ya mamra bi wa busua no mu a kire se wadi ade ana na no ahunu ode keka debi ordinano uni se onu ni ye busia penyi mamme ni kate se ni onu ni di ade okọ kama no ntampo mai he ho mamme kwa ye kokodi asem no peni no kese ibetri ya sama ni kwa mi ntia ye ko sama no ma wo hele fo enti die ntina abusua no mu sabe ani ntira mu wo mu no momfa kwa mi sia imfa mra kwa so nwai ni mfiri ho kra na oda so de mo edi adencheche sa bibia ese ye no ya ye peni ontia fie ni ya ojefri akola no ha ndi o esa de no akola di dai no sa wanya kan sa de a wo de bre ni ntima memfa onsia na yesu enim ni aibeye why yo ai ya obi onye busuani timbedi abusia pani bedi obi ade mo no be kire se kwan emfa so nche japade de fine ye be hu de ebe enti abusia fo ba bia duro de aka no yenim kwan ye be fa so a ye be kama enti asia ye agima sofo record ba center Kumase Patase ho ne ye ko block house ho na Patase wo kwa wo de adika frɛ sofo record ni nkoma homa so ma wo hunu se wo ba na oma direction ni ye se de be ya wo kwa onko yira nkotinsi baabie ne ho anya yira kwan kra kaniki ndom FM nhwe animu ho a na sofo reko owo 0248 67 2271 0248 67 2271 sofo reko adwuma a waye no odi ahaban nyame asem ne akwankyere ene sayade no kwasem ni se awo ho a drama o osa wo yam hepatitis B obema ntimi nyina so sere wo pɛ no enam yade yesa nkekae baba so no ma amonya wo de pu amamwase ayese yede mreki adabi
egu hɔ a nam so ma ne bɛrima dakora na sɛbe pampan a wani nye ho na ɛba no ne nyina asɔfo ko ɔbɛko ma ho atɔ wafu yɛ kɛse na apɛsɛ so te a ɔbɛsa afei sisi adeɛ pressure afi krom ha koko ne nyina ayɛ sɔfo ko ne nsa no adwuma ɔyɛ adwuma no ma wo ankasa wo bɔ nsɛm ɛwɔ kyire de ma no kwasi ada wo fra ho fufuo na wo de akɔ na ase asɔre frɛ no ɛwɔ 0248672271 na sɔfo ko yɛ so bibia abɛdadin Ghana te sɛ memenda nyame yɛ adom ne bɔ ano pa no nkron ɛde fa pɛ for video to Oyerepa FM no Oyerepa TV na kwasi paka wo sende amanyo sem said o man gina brete ni nyina odi begu so ama so otie bi abagafo no transi ansem no otutu na sene abasa said e ope na bibia ayekama se go so efunu ahum e wo hode a ufuna wusie no ma na nya wo so ne so a bomode an lekopa daka papa fasi odi hie na bro kire de ne Ghana de ya heda fe prominent casket pa e na go so efunu ahum waye edi egu na gesu ho wa akọ shop ho na akọ hu na obeka se Soaba okan na me kasa daka ne bie so kire open na akwa do wu se won so ubewu na nkwa dam bie mesra wa wo mo de da funu a onim adwuma ye won sa no bopa wo mo ebeye ne kama amefunu ade da no so wa akọhwe no ahu sa so wo sori ye ni amza force se hwire yan de to naso no sa afia so ya ekobro nyamu enkofo beka akosresra wo mobusuafo awuwo de hwire akototo wo mo naso kona go so efunu ahụ mo obi na pa japa kontapa odi apa yonkopa ni nyina obo obi afei o pa hyen de fa funu auto hes no ana video camera de si ekọ ho ne de enam wiemu drone no ana wo so pese unya MC papa onim kasa baba yie na se na wo ba obe introduce wo mo na wo mo nso a wo mo ebe bonsa obe kire nsa na mana ye de ni nyina go so efunu ahom nkofo mo ye sa adwuma no asofo a wo mo ye kwankwaja som na wo mo so anu anu ani se odofo a wonsa no bɔ no wo nyina wo hɔ a obeboa ama bibia aye correct nti go so efunu ahom wo hwe na kira kwa ofri labor run about no so kumasi asafo na wo fra kwase mu a wonsa di fa so sa wa yi shop no be mi nsa nan na akabo mu a daka ne ade nyina egumu se wo kɔ hɔ a ne nema no tumi tu no dodo utumi so yi ne nkronkro wo pekete pa e boge na nanom tata ade a go so efunu ahom wona obema obie frɛ no 0243 737457 na 0266194678 0266194678 frɛ na go so efunu ahom onye so okay Mpanin Atenase no. Ya no kwa Mpanin Atenase. Mpanin Atenase. Bo Oyerepa FM. Ya daso ten. Oyerepa FM. Ya dikan. Ye ni kan ni nkonya we de. Ma me ntin komo we mfiri hotel na fe. Ye nkoya nim na emerepam no. Ma ba gafo nso bebam na fe. De omo woka no. Omo abeka. Ma me fa ntia kese mu ati fo. Oba pike o se benchia o ma. Pike. Wate o se me je na so. Okay. Apomodin enkomo na me no ba betwetwen ye hwe ene yare a adoso ewo eye nipadua ni mu a eno ena no ni so ade hu no nyame ada na de a kire doctor ba ko pe eye Dr. Nyako Sharp sabde waye immust herbal mixture ye dodo na fa ni police ni na duro na ade ya na eye me de ewo adwen ho ne se ba bibiara obedu bia obebo adwen din bia na obia ati aduro no the way esi aba adwuma kri enti wo so a oto no ma odi nsem bi yi ho ano se eja yare ya na bekumi no nyame ayadom ama embuse ba Mr. Bako ne kopebi nanum na ukona kopebi no a obon say yes ye wadru ene ye wadru ne ka dru dia na ye imbust herbal mixture police ni nedru ye ba ye nche nanso so ohwe niema ene abaso body a ye gi out mu se yankopon eguso ehira ye mpa enti se oyi obi na de nsem yi ho ano a me pa che ujai na de ko ne kopebi enu ma memfa ye number ebia na wutie oteke mu pese wusi police ni nedru ye number ye de juma Oyerepa FM ya daso ten Oyerepa FM ya dikan
na obi anso ka kire wo keja mra se no anja kakra wo mukase ho ba ono so anya bi afa nim atwimiri mu denti na funtum framfu ne dan kyam framfu o mu didi a na o mo fom na nka ye nyina ya furu bom ba konti die nti na ase afom saa na tie ebusafo enkomo ayedi ye ya sorry so yi me ka ye first story second story ne ba na no na da bia na me ka twi nipa adwini si so se bible se bo japade ho ba ma nipa hunu bi me fa nkodi kwa na ye dan ya wo banyini na ho ankire wo de enti abusua bi wo ho a sabi eburu na nanom amutie me mo mfa nkyeme wo ye donkoni na wo abusua num na wo ye wadwen se wo obedi akonkosam a ne ya kire wase ya kire wase fita ebisa to da ho nipa no o mani abusua no na so di tiri ye ma abusua no ntotoe bi ni ade nti obewuram wo ofie wo fa eyesikani ne cars doso anya kwa hohoro ne cars ya ne afa se wonso ofie obi na ye wo fa ase na ye wo fa ofa ko wu ya ase me na medi na de ase kire ne sei o ka busua no ho eti bisra mo busua no samu wo ho na mu hu se sabi obi abia ne maame betena ase besomo yi na mo ka ne bata busua no ho teti sa Nana Asante ne ye no men sound tribal but me person ma bi ya clear disa wo sabe wo ya somfna bi na abetena fie na wo som ana busua no wo ahobrase enti ye do wo ne yaka wa hye ye mu a na yese sabe ahema adwa bi da fie ho a ekoto a wo kopri bi onka ho na no sa na akodi aka kabin sam se me dia na me be pri ade a kire wase kanya ni sa kwa bi nsia gina fidie so keka de opa kire me a ne ma so wa kire twi adapa afimfra mu busua no a nyame ato mo nsamu a mafefa nkofo ma ne wo motie no brepia mo hunu se mo nka ye ho dole ye wo ma mo ne ye de mo bata ye ho nyese e bedrum na bie no de na ne ani wo mu de wanya sika wo mu de no ho odin wo mu de onim enuro so kɔ baye ne ma tro ka fa ba wi ase agapade ye se ba fie mi ya de hwe fie nkwada ya de hwe nyanka ya de hwe wo mo afiri suku ase ne ade no na sabi aburu sabi na nanu anim kwara anwe ya bi na wa baba gi aboso feru obedi mani o pati aye ka kire o ma me kwa ba ya na ho te sei me ho ye we Yesu e ba so bebodin ye frɛ me ante Abenabadu ne okay yo ade na do na manwumre de me na me nyina ye me papa asase ewo wasa akropon me papa firi wasa jaman me maame so firi wasa atase obewale me maame ko wasa jaman ode me ko maame wa ekọ wasa jaman no na sabre na kwaye ewo wasa jaman ho na akodi mfanse followers ya no bowia ti mam papa wa anko dobi ndi okokuro bi esu ya frɛ no konko so ewo wasa akropon enchemu ho ndi ho na papa no ofa me maame akwa bi mpoma no wode ne koye to okoye no okoto ne wofa e frɛ no papa dankwa moa ene okoto no ho to okoto no sa atam na kwaye ho di papa twentwene no kwa me twentwene no edo ne kwaye a woni akwa bi mpoma no esi ne kwaye endi woni papa no ewo nkwala adu me na me yeka akira e frɛ me Abenabadu endi nkwala adu nanum gu papa no ne maame ne ene agya ne nsam ena eka ya papa endi ya papa maame ebra wo mu ye agapade na e ba ye no man papa hunu se na chiri atere no wo che afuo ne bi maame ba me o papa ne friend say kwame twentwene you okay o wo ma ba say edu okay enti wo che agapade bi maame mama me no didi so enti mu ana maame wo de wo me no na che se okofa aduane aba ena maame edua kasa no sa ahaban mu bi kafra enti menye no fu anum da nyame na hira me amene me dia wo mamu kono agu asase so enti no me papa me maame wuye no che kakra ansa na papa ewuo me papa wuye no opanyina ye frɛ no opanyini kwakunyame woni wodi me papa ade na papa ne madu no nyina oni baba ko na wuye otiti woni me maame akwa bi poma na ewuye okay nti wo mu nyina ate ase wo mu nyina enum wui papa nani so woni maame no ene ka enum eja ye ne ya papa
ansa na papa so wu agya enum no tie se enum no de mo te ase te ase ne emu mienu ase awu te aka miensa miensa na ma ase na mema se menko a ma me no ba menko na me ye wo na mema no mienu ho mema no mienu se mema no we wamo ewo fie na ba ko a me ne etu anamo mienu na me no mtu anamo ba ko ntiapo okay to awasem so wono wo hwe no eni ti no ma me no eji na japade wie na ka ye papa no ene ye papa ye ne tetewo je papa gu ye no panyin kwaku nyame onu odi ye papa kwa me twentwene na de enti ye odi ye papa kwa me twentwene de no ye papa japade nyina hye panyin kwaku nyame ne nsa enti panyin kwaku nyame no wo mye nkodo asase ni bi panyin no di ama ne madoma ne mba eni agunu ne chese wo ma papa no wo ye enti ye ko ne nchen ese papa no wo me asase ni bi no wasi ebi ne ho na je se o papa wa nyensa manse no free dabi wa nyensa manse endi wasi bi ne ho tim kwasere papa bi asase do ne mo abra na menyam me kodo ye na mo ne ba ye bre ya me te papa no se me bi asase ado enti sade a o ma me ntem oni asase gura ne kwote ne hie papa na mama ante emo no be podu fade papa kwakunya me na ma ante kurumpo amfa ngu ade ma asi ani emo ne se kwa me no medi yenua ba kwesi yomum anu ye afo ke ho yenua kodo ba bi bushe abra na papa no wo do nyina wo huye wo hyewie yo afu ne towa so ma ne no ma me nua no de awero ho kwotwatwa nkampura a wo de bo eda so ansa de wanyina no aduane adi ti me nua ne nem sa na onim nsanom konom nsa sa na afrem e de ama na me nua no sabi odi free mu enti ancha na me bra panyin so wo yare ye ya prend papa ya ankom antua bi amaye na me nua ndi wuye odi wuye ndi ye kobo na mane ose yin ye kopa besia ye kopa abosia di ya yie no aye ni ye ka papa esi kwantua da papa kwakunya me antua sa eka no bi amaye anya hwe di wo ma ye nua ehum no so wuye no so kwantua eka na ba ye no ene so ye ka kwakunya me wo sese abusua no wo ye de we wo fa ase o papa o fa ase me papa no poni ese wo ma me ni dia wo mawuo ene che se wodi ni ma me ye ni nua ba wo abusua ni ye biani ye me kan biani o wodi ni ye ni nua ba wo abusua ni ba me so bodua mu a ye ni nua ba nti we de ye ko fa ari fi ba bi na o som ye de na ye nua ba ti ye de na ye nua ba de na ye nua ba be wi ase no ono ne ma ba gi fie japade na boso so ho eno na se wo ko kire na se se wo de ye be fa wo firi he ade ene wo betena ya osoma sama wo ho nti mo ma nipa ne hunu ni gina bre enti na abrofo ya de se wo mo ye racist abrofo ye racist because all no hunu say me color ye white wo color ye black e enti na no ya de kro ya nya de kro we can never be equal wo bro ni color ye white me color ye black e me say epo kra nya me boy no what is atum abi before the enko ni ani bro ni the enko ni ani etu pesa o challenge nyame ana eti me matiefu atene ne sabusua bia mo fa obi ne tena ya nipa kro no wabeye ne ho se abusua ne de hie abaji abusua ne makante so no mo mani huru ni gira bre ne mra bi be ba efia konwa beto na asomfra abi na abetena so afa be wi ase no wo twi bekwa gumani ase hona mbo se twu emu odu na nso yetu kuna yetimi ntenso ayi wo fa ase wom na dia ne de mfo prefia japade wom kuyen dia grodi obedi watawato ho ye huna ma ne wo fi ma me fo anu si ana ma ba gafo mram na me bre no ko enu nti no e ba sa no ye ko panyin kwakunya me wo se wodi japade ya cha ne made a yanso ye ba je pa japade ena wo se ya ne ono nso obedi ade ampanti ko ma abusua na so ate nti wa no de ko ma abusua panyin kwa bi se me se mbagi japade nti wo mo mram wo mo ba no mnim yi atese de me kan e wo panyin kwakunya me nanim nti me di ma bedwafo no kwa ne panyin kwakunya me se asam no na busuafo ne se yare na aba ne nhia nti no me nkọ na atwemienu me sa amra nti na atwemienu so na me de ma bedwafo ne se akoye ye koye yi aten no abusuapanyin ne se wo bebusa me question na me se mu musa me na me papa na me ne yi aten wo musa me question panyin kwakunya me ebusa me question sa bena wo se mu ayie no ma anya bi na me se o ayie no ye no nyina ye ka bom ani ye na so bosi e ko bisa ye no wantua ene kwakumu nso de ba ye wantua na ado dia mama tudu wajapade mama se wani yo ya ado wajapade mama dia na so fe papa dia maye
ansa na nso wani ne se be furo se be yoden nso aba nti wa na busua panyin se ne sadia ne bu ofo wo mo sode akọ me baba akọ se ne bu mfui enti no wọn mo hwɛ me yanka asɛm no wa na ketesi baako wo ya busua mu bi brante wo firi usi na wo ba be ka bi no so me nana mo ka no wasa ne friend panyin twentwene no wọn wo ma me no wo me enti hwala no ma ta me bai abusua panyin se mu mbie pono no sa abusua panyin kwa bi na kofa bula budo abegu adam what to share me bai so mo bunu me bai wo mo dia baabo bo me hwene mu moja yani yo meta me mani so asimi mi su yede me kwa akropon ane hwara yese me nkoye case na me nko doctor me kwa na process for ma krata bi me de ko doctor ko treat me ba ya na abusuapa ni kwa bi di ne pa bi ni kwa kunya me na sikam se me nso me ne me ma ko bu na twena se enti no me so won ba chem yatum ndi ade chi na me ko me nua be ma ba ko wopom na me ko bona manese na asem se na aba me ko me ba pa sem kwagim papa japade woni abusua na hie wo maboro me enti me ba pa ma na ho Atase no so mo ba ba bu me bi enti no wona wo de ya no e wo ya busua mu enti ba bu amane na se me ko ho ti na me na asiem no me nua be ma no ko ho ko bisem no me sa na ye kwa akropon ko bisa kwa bi na so ko bisa kwa bi ade wo be ka no e wo ne ka abre badu die ko budi bi na nkwa ku no sanse wo bu ya papa kokoro wo bu na me say enti me nua ne ko okobu semu no na kwa bisa chenchina ni nua be ma ne ntia apo nti woni menyi atan che ni nua be ma na kwakunya me na tia apo woni ma yi atan e wo ma na che se mpa ne ye bo se papa no obesori ti wo ma ne papa no odi frim ma na busu pan na frame bra no se ara odi ade no kwakunya me no wonu so kwa bi na frame bra no se won fa me mra kropon no fa me tum ni makum ni nua be ma me de me so fo ba kuno enti no won fa tum na so won fa me ma na on fa me tum nti ono awo ba ho ampa na ntua na ma wokoi no ka che se kwa bi asembe wo se huni aba na kumi me brada nti no ne sofo na kokunu nti fofa na bra no se mo fa ne ma mo didi asem na na che se wo se ne wo mo ne ba ba ko kire me sofo na ba abeyi buba o mo de aturi fie kwa no ene wayire de apetepete wo na ma wo mo ho atawo nti so mo nyina bewu na sofo be ka che na me de sofo no koi me de sofo koi na me sofo se me de ma ame no okay faise ye bedwafo ye na nipa be na ne koi ka ne ma no ho ene eni abusuan ko hia ye ena maame ne bo no nkuro ene ko hia ne mu a omu bisa ne chese ntokwa bae abusua panyin ma ntokwa aba ne chese omu di prepra maame enti ma anko se me kokunu ye ko se ko sie asam no nyame nipa de be kum nipa sai nkum nipa ndi sana na me kan se abusua ne ntia se de a ene ye honhun gonya homianom abusua de odi ntokwa ne bae oba no se yanom ye kwa asore yanom enti sofu wo nya sofu papa enti yanom no na sasa mo nom de na maame de sofu ne ba ba ye de ene na sadia sofu bompa yegu so se me ne bompa yegu so ene na ye kotensa na wo ye de ya paye na paye ne kura ye adwuma asini bibia na mo ayi ya paye ade ye pe ye wi ye se abadu de ye yi ya paye wi de betu no sofu bia enu nua me ne bia mo mfa na so mafa mo so mabua ne yie me so mafa ti wo ma na ka se me se abadu sisi abapa wawu enti wo de ma ye nsia yie no ne sie emuni wia na yaka ne kirasem na se na wate dia yene brani du ya no ye dem papa to mpam me kunu so bra ma papa te ase no na me wale nto me papa me nya bra mpo anto me papa na papa de wuye ndi me kunu we ya na me wale na me ne wo me ma no ene odi me ho etrinsa ede ko ma papa no agi nsa gu fam ma me papa enum ye ndi je se me papa ena awuo ndi me kunu koya amamre se de amane yese me kunu de ade sie de koya ebusuapa ni ko abi ni se kwanye na nya me papa ne no ndi me fama de sie de mfa nkwa no be sie ni nua na nama me yimi amfrase a de na betie ni yemoja na ma be yimi frase wo me se me ho ahinti wo me nya yie no ane ye de meja pade ama me wo me de yie no to wa na abadoman dada enso se wono so wo hwehwem ni papa wuo na se na me na me kun no to be kumi bi wono ade me chine na me dati wei me hu yo me dati wei ane wo ma na ese bedu gi abutre na mse na mate mo munya yi ni wie na mse mate nti se akosi sen bono tofa man wo ye ni wie ya abusua pa ni kwa bi na so wo mna me nka wo so wo mba me san fa ni pa ngu ka ni mra na me beka mse so me mba na me ba Oyerepa TV we de ba Oyerepa TV a ye frɛ no gusa na wo sen han asase na abusua asase na sa branso no o de China fo akom akobobo test ewa fuonu na mde ebe ka kire Oyerepa TV wo mu gusa na wo se anya no kura bia nim se me de China fo akom nti wo mo hwɛ
nti ti we report bi kokohwe evidence no e de ba e ma wo mkohwe ya amna de dem wo ba ya me ka asem no se yan wan kwafuo mu bi enti no wan evidence ni tum yansa me enko ekonom ne enko hwe foforo enti ka afie da ene akini fie ni na agwatwe de twa mu na nke yebekọ akohwe saa asase no ebio afedie wasa afre o msa han ni wo fa ase awu enti ma we report bi before ma na mso wo mboa ni wo fa ase bia nwi ni wa ma China fo na ba me ho se me mpene wam go sisa asase no wam nche sikari mu mienu ma mefa na me se me mpene enti me di asem na ba wa report bi han enti gisi ye ka asem ni wie ansa na ya ma pene di ye ombe ka kirem eni me wo na ju ebranan me bra ba se afidie si su a China fo ye adwuma akodwiri kokko ni nyina egu kokko na afi wate ba pa ba se nan ana wasa akodwiri kokko ni nyina ma China fo nyina egu na me frɛ wa repeti bi agata no na mka kyerɛ no me sɛ me nkɔ akropɔn nkɔ yɛ case kakra mo mkɔ hwɛ sɛ wo mo yɛ adwuma nti bra na ne kɔ yɛ case kakra kɔ no wo mo abreki ɛne hɔ no mu abra yɛ nka asɛm no nwie yɛ no abusuapanyin na tumi afa kwati kwan akɔdwu kokɔ ni nyina gu abra wɔde bɛ ma menti no akɔdwu agu ana da na ai agata me sɛ me mmra na yɛmfrɛ na no pɛ yɛ sɛ na apɛ sɛ nyama wo ndi anɔpɛ bedui ai anɔpɛ mi bedui an ma yɛse nana wa no so afa ho akɔsama me saa ma ahemfie eti me de asɛm na bɛda wa Oyerepa TV anɔpɛ yɛfrɛ ne la na fra wɔmfa ɛne sɛ wɔm sɛ mentra se ne nɛ wɔm de mbɛba na me sɛ deɛ na wopɛ sɛ yɛnyama wo me pɛ sɛ mogye masase ɛde ma me ɛne me papa fie ɛne na saase mogye ma me yo ndase etie for Oyerepa FM na mutie no nkra pa ho sima aduonu nan yegu so ya pem kon kakra kra be nden wutie sabra ya mo fache nam se sade na me kana hyase no me se wo mo de ensam no ba ne anu mu nim se wo mo kyire mu si ase saa na ye beti ase yi na ensam so ya saa na na tie o evidence based issues ye ha sam no ne pone ba bia ne nam no na ya tutumu bi di ahwe ba bia ye de beto nkomo no ba bi bebre ho ko fa ya na mfa hwe ma but ni na mu no yire de wa ba no so ankara sama no ho nto no kagu ho saa na fi ne kuma to de yam ye da yame ase yegu so na Zian Natural Clinic I friend Dr. 3 days ono owo pankro no etimatim ba bia ye frɛ ho Lumba Junction Dr. 3 days to anamon bra na yaresa no onyame de na gina stroke ano se onka stroke fuo nyina ewere ento wonum yam na wo mkoma enam se stroke ne kawa na sugar kan wotimi damage di pedua no na enso Dr. 3 days wunya ba no hode a nyame nam no so beboa ma ho ato infertility man mema nyina ya na wo ho asem ayi bibi ho nti awade no be na ense wonom de ense pochiri mo hena no ene atwam awonye nipa na eyo nyame ne de ma na no na se niam bi tichima ni pedua no ho de a Dr. 3 days bra na onye niam yima wo afi wo a udompe ho aka e friend bone fracture no wo de kwa o mo behwe na Zian Natural Clinic wasa ya de oba man timi nyina so yesi kire ya de asma koku oba wase ya na nka bi firi oba wanya ya de ma niam enkoyi ho mo nso aya na mo fichi komu no enhye da made brem na twane brem ni nyina wo de kwa obehwe hypertension sisi yade ulcer na afi wa wani haw ni yade na typhoid wo akomposha wo mrase Dr. 3 days wunya tu ana mobile Lumba Junction timatim dia obehwe wo ma hoto 0246 594117 0246 594117 na 0553 213 587 0553 213 587 fre na Zian Natural Clinic Dr. 3 days dano wo mo hwema ahotomra na wo so nkofo sere a watimi asribi enkania yede bubo ye fie na hwahire mbro nyen bo sheba nchen ni benya free bo sheba se chandelier corner light wall light garden light gate light LED light ceiling light ahodo ni nyina biro bo sheba ko so ade abegu ho no Ghana Energy Commission de stamp posisu se panyan editu alamo na bra beto ne ma CCTV cameras and cable ceiling fan standing fan papa ni bi de ball from mama who say yes ohunam ayo from ni na ayo bo sheba ne nsano niema solar lamps na busu ofia ha beto bi na fa kwekwe wiem ahone ne edu ayimra asogan cables no free 1.5 mm ekopim 16 mm no ebi wa ha frɛ bo sheba 0541 125339 0541 125339 na fe 0322030838 waso do ani kire PZ anta atakofo building no behu na
Case and Teas nso Republic Bank nso obehu no afei wa anko nso na aba Oyerepa FM Oyerepa TV abrosan mu nso a obehu bosheba na wato ne nema no ebi ali ya we producer now the what dress aba mamenko abuaso tobutu mpotamu na menchi asofo Emmanuel Amankwa sofo yimire ye moajo minike gamra nyina achia onyame nhira na onye okase no ma ohunu mu nso nkoso a enore afei Judas Enterprise Judas oba pa jo asapoma ne nikunu ofajo yimire ye checha mo pa modo ne makoma pa kuma se Asante New Town Post Office ehona mo nyame onka mo ho na onye mu yie nana ya da akome nana ya enra nana no mu di ade na utwa nkonkom frede Santa se run about no wa wo ye nana no chow chow papa nana ya me mo adwo nwumre yi anna ewura ba ko oso opaya sempa ye friend anti bi wo de no ho kwada so a wo ye agent ewo ho aha na enne oni TV fo nhia no se wo do ye papa na trans be yaro wo se wotie ya sano a na no hom ya ka no ho correct pa na ose ensamo ya na ye ka no video no so no ye ni deye pa ba ku bia o ka kora de kire se enne no ye wura buru nyam ti se okay eti anti bi award no ho kwada so ante enyimre ye mo adwo we agent nyame onka ho na onhihia pa mama ya for trans na womo ede womo adwento atoa efase sebi mienu nyina ho nso aba na mom sofo wada oruma ana yo medase be chetie for ye ma me ne ba di asem no be dan ye no smart sofo sofo aje ma okọ Mpanin ho busa Mpanin friend ko bi ho ma okọ tunsa friend ma that's man yenka busa Mpanin je friend ko bi asabalanko yenya de udi ade a saa di matwa ne mrane ni nyina ye sa ni nyina tugu sa no na kese yenya di kan no na busa Mpanin ko bi de so for to awasem so a enti Mpanin ni de ose ye oyo eba fidue mu ha na de obeka nyina ni se so for eba na okohwe asase na se bia ye ho no wa mo na mane no no ade ne peko enti sa de obepese nyina ebe mu obeka ho bi na okwakohwe land no ti ejeta nso ma ekwan sa na se brebe so ama yakono de ti ane se onu so ama asem no so de akwakodan ba bifufuro sa ha de enya de so beba enu achi no na wafa grade akwakusi asase no so achi se odi asase no so grade kokori nyina bonia na se dwuma no peso odi mami na o se pekwan bi so na de boa mami se de be neja na asase no na se sika bi na o se obenya ne nsatumi aka na de echire ndi ekosi ye no okay na sofo adaroma otimbo ama ehunu ekreji no se ekadodo a asase no kokori asase no de o ha esupa okay super okay yo mate na eda Facebook no mo Facebook na YouTube no ti asase no ya wonso no sa amadankwa otimsa na we na musi greda excavator ko futu basase ma wanu tru asase na ni ase nyina hwe excavator ngam za ba mienu asem yensa na sisi akire ho no sa ya no akwachi kakra ma hwade excavator no ba ku bi apaga na ne kotokro no sa amadankwa wa ye ho se wonso okay se de kokoro de om se garam se no twa wane kakra usika ya nwanti kokoro de ai lot of one obrofu bi om ka ma me ni sro om se too sure is better than koko again that is what is I know a lot of one takas abrofu no see too direct is better than koko they say one acre garam se land is better than 100 acres koko farm hey Ghana ya bwada birijo chamtaki kadaje anunu o ma no na bonza chami to man ya wadache bonza mo yi fufu so na mo awe asoma bonza ayi o se boko bisa yi Ghana ya wadache ableki o meti ase ye ne ya waso astaghfirullah kokwa a wo nim se o man na gapade asem we abai kra na ese bam
o man na japade na wo adwidi egu na we na wo koye say nya ba mu mpanimfo na etu me anyere ho acham tachi ko kan ne ebebo so mpanimfo no na etu garam say oto wanza na ko to na sia wo mo na ba ye ayi wo hard excavators abegu ha ye tu ni say funtum na koye na etu akoye kan ko no o mu di abro cham tachi me say ye asasi say wo kuro bi so na pani bi ansa ni mu a untimi na me ka kira wo enkoso untimi enkoso yeso kokro bi so na ya ba so ho nkwara apo abo a me yankire ho pani fo wa kire ubo hu se wo mo na yesa udi ka kire wo hene no a wo mo aka nyina ye babubo wo din sasofu na twa video ya wo ya ade o wansa atachenum no wo tie kosa no we no mfa se chamfa no ayi na esi wo no a nti excavator na akonfa ho no keke ena na kotokro no ho atecha no nti de oma hora wie no ne de abo wo musum ho no we no it's like we guy wate mama me nsa so ama ho one say excavator no abo na chiri ho asa ba ko bi sa ahye ho onu na chese wo bone kofom pa ndi na sese mo wo mo sese mo asase no no mo ma mo sei Wase me Mpanin Kachana ni chef asasi kanu mu kosusu se Paul numo nsio na edu o okay abaga fo montrase na bre ko na chef fo babamti na munya kwa nti na asem na bre chana gi wadaro ma hwana to nte ho na yenko that's bre sese ma ade wanya se no nti afutu am de ma mi se so se ne chefa bi wo de won ko hwe no onye ade sese ntimi se ndua kokoo no kokoo na yafuta mi nti ma mi de be ni se mpanimfo se de hewo num na wo dia nti ze no abotre ne beba wo ase ade no na ze untimi nifa ne ko ba bia ma ne medua e ma nti usika wo mu de awurade nka ho yeso ye bedi waki ana wo nsa ka chefa fi se de aye no sa ne wo se sika na wonya se kokoro kra nka wo ho a otie sika no na abenya no de no wati kokoro bi no fa sika na amra no wakodie no odi onu abi hu se di wiase besi aye no okay no ti no ire pa ho no Mpanin Atenase ba aye wo adwuma ba ye ne gidi abusi aye nko nana eba se ana mewura ho no bebremu wa boto pese wo nipa hwe enoma ekoso o ma ya ba ni na wo faasefo ni ya mekom de wo sa enoma ekoso Ghana na ase Ghana ye pre ho dodo emu ni pre no sa betie ye hwe ko ya ni pe fa so use sei wonu say no made wa si pre na mu eno na ma ni pe wu sa no ye presa minim de ye paje e wo ma wa mu open tam akontam minim ade a ye paje ase ye nim nya sa che nyankopon se de ye o my Ghana mi hu o my a etum ni kasa o my Ghana ena say no ye mpanimfo na anko mo behwa ka na o ma hwa ma mra ye adwuma ma nipa sura mumuye ne bonde ena mi kai ye pri wo mo ho agi mu ye pri nti ene no akora bi wo ba bi no nso ye bibia ye pri ye hu sa hwe obi di sanfun bia no no ko se court o beti ye share court wonim se court system no etimi che wo panyin bi gya wo chi a ana wo sika na ti ko fa lawyer na de ore na etwiri ni sika wasem no etimi buwa wo fi se ye ni bi se ye ka ma wo ni lawyer bia wo ti ko gya da kamu express wo ye eti ono lawyer no no ti de mra no e ka ni nsama ni ebu ogu so fi se mra no ene e ka wo na wo ni sika ko fa lawyer no wo ti bi nka mra na mra na diwu esu bekom no na nipa na wo hunu kasa no na ade ajapade ne dia ana so de dibem hwe first story wo bia ne papa awu no na papa na nka se sira no na waka cha ne se be bani mi mpeso be free krom akora akọ na wo na betimi awo mo mase atre na papa wu ajapade a ono word bi na usu na be de pa mo de am kana lala mia obi kwara mia o be de papa so wo be ji se ajapade ne ya wo dia ama ono a papa na ono bresa da nim fifire no ono ne ba dia onko tra bonten uwie ya wo ma so se me de kokot ma be ja radi nyankopon sama na ni ho me sama ni ho ma me ni pa wu awu
eje me nya ho saman nya sa so saman for am guta for mu tie mi a mo start piepiem la na se mo na mbeti abaye adwuma no mo na mbeti abaye ma da dodo se sama audience saman for mo da na ka ma mi asama wo kai na papa wi so jani na ke be wale se wo saman ba na ka tuo da ko ho on say what two din the chair ne ban wi ye no ne ban say o ma 3 gun salute yes etika wuye o ma 3 gun salute na ka asoja fo panifo soja fo panifo na ku yesese mu o se ye ho no na wakoba akogiri tuo na ke be wo se saman eto da ko ho na ko de be fie okay na kwa be na de opanyini no wo hwe na kwa be fa so a wo de maami eja pade ma no fama no ne papa na breye e no de ama no na back to maami ye wo kasa sisi ye ya yakotu na saase so e de galamse re Ghana maami abrabadu Ghana ye de ensa be boy yam dache acha ye mfiedu de acha po ye mfiedu ye de ensa be boy yam se ho nyina ye de bo yansa ye de bo ye nana se nyina ye shadia ekoso wa asase we so a Ghana pedifo asori se ye bra galamse na se kwa de enam sa papa ya sama ogwo ke kaye nti ama obia asori ya galamse se abusue maami bi a wakwa bonte meko pani wo ba na ne ba ene asafo maami ko metadi sisofo Oyere woni ne ko ena maami ne friend ba no he akosua besi na janse hunu no awudie no sofo yiri mu ya na ne ko tie nkwasi asam no nyani ama ho sam sa o maami hu sam e ko da ben wode ne ba de duru ncho no mu ha ko keka bi kira no ni sam fo no wode tia no ai no so e sofo Oyere keka bi kira no so Tikana Ghana mpanimfo aye aya ne ye ka galamse nya tu no mo hia papa ya dia wo ye nyina galamse ya wo tu nyina e China ni o owie ye no wo anya ne ba bia maami akosa man ba bia sai ahimfie ahimfo no so tuo ne etu sa galamse wa asase no so mo tuo ne ye sa asase wo enti mesina na ahimfie e be ko bi ne akobu sa nanam sai asase na obesa ma maami wo so no e de ne wo so me kan se opakofo time okay say ye pe koko say 1 million say na oda o yes papa ye ma tri kwa ampa me kwa na me tia former president ko fa oda dia waje kum no yes you copy esie giant ye ni pa happy na ni badaba yes papa oh say the time Brazil ni some na ni badaba oh say can say pe 1 million metric ton koko be wa say 300 kwa ntimi gas ye pe bio 300,000 kwa what you say man pa ibi aka say ye pe koko dodo say ye sum ni nyina agu edi jisika twenum ye tiwa ni ye hwe okoka we sibini mu hwe we koka mini mu hwe we koka ye politicians ayemfusi ani mu hwe assembly man so ni mu hwe ene ekoso saa obi ani mu hwe ene China for yi say ye no ma ensuo kwa ye nya binom ebe kakra ibekwa akoto epunsuo ene ye de esi kiregum se ebe ye de na akwa ti se ORS ni anom ni ehun atoye de Ghana ekoro no me da se abusia ina kakra opanyini ni de asase na ono ne ka emienu ne ka eyemienu wakotu okoagu asaje ba me japade no wasai no ayimfio ebeko se ti akotwa wo abade a ayimfio ebeko na Asante nsɛm mmienu nyinaa ma meet baako pɛ na mehyɛ ase afiri agency asɛm no so sɛ agency on sɛ da bi akyɛ me takyi yɛ ɔse trapete so na ne nkura ni agorɔ nya aheni o me a ebisa mfifiri ɛbrɛ nya agyapadeɛ no kura ma wukɔ wo na hwɛ na yɛ nkyɛ hwɛ obi nsa manseɛ ubu na nimtia na utietia so a wanhwɛ ye onso nkwana no ebetia o sam me susu ampa sam sam fifiri hwɛ ebedrum na bi kura no wanhwɛ a bra kura no obi ammo ana onso ti wona so bebo obi ma ammo erewu ga debi ini ta na aka ya na si se osi se udi emoti akomfo sɛ o se woni komfo ba beda ni ni trum no na ni moti anso gyina wachi non so bu trum dum eti ana dia na ya ne se omo mota che obi wu achi ade no ya omo fa adwen panche no dodo na amobra bet me kan dia kosi so se na no chami tachi ma me ko jan baabi ono na obi de ne nsamanse gya no
na kwa achame tachi fa so ka kire abusua no owie ya no na agya omusu na agya omanigye omuwie chese enkabomu na na aba tears of joy enti obia na ewudi ensamanse akura agya no so hu na me de mesre ohun tawia ansa nkayem no chese kamia se konsia wo adan na wo kwohwe cha no wo de akosika 5 years eti wo baba ya danko da do sa 5 years ne nso ne de na advance no aso sa bra no wo kogina court ache me de wo wiase a bobra enidi wa adwene ho na minka maami asemi bi se susu ampa se me papa wu ajamasase koko wo so ono a ni moja ni wa bre wadoafu a tiswa badi na se hwe de o maya asase ni sesia na tifia ka tem se o maye ni wonso galamse no ye jai me de sabi me nka se empanimfu ahu na Asante ekira no patututu me ko GOC wonom soja panyin pa me yonko no ya o se me nka madamfo nyeza ai se ba bi o ko training akoduru de me ko training ni bi wi an o ya me yonko ba me ko training ni bi wi dia o ya me yonko to ya madamfo pa na ye friend GOC soja ni bi a wo tie mi bi onim GOC wonu timi fa phone ne ya kasa ni mi enu no me entrem na tie phone tie ase okay madamfo yo bi a oda no na ya na eye panini akola chamita kibetima ye madamfo okay madamfo edu enti chamita kibetima ye madamfo ya to ntimi nya me yonko no ye obi a oni ni botipen chesa oni ni ra monko no se yonko oye me yonko ye me ni ra yonko madamfo me dano di yonko sesa bi eburu sabe na nanu anim se mikro mu man hene se wo man ho kwa ma mitimi ko ne nche ni di agro mitimi ni di nkita ho bia bia nka one na tipens wo le bedi a metima ka se na na ye madamfo na mitimi nka se na na ye me yonko sanity enti na Asante de me kan se GOC asem we die ye de general officer command o ye nipa se ye nyina de mfian ko gyina asase we so kampion ya the class 4 ya ko ni ba wu a ji so ko jam no ma onse da bia me ka se mu afidie so se sore mi enko ni obi a na ti ase ji se so odiom na ni odi ni jimi di wanim so guys so ka jimi man nya ko ni ba wu anu ma odi se from awye jimi sa na odi ti wi ase anu nti ho nka se wo jimi ka se wo furu was he jimi wa do mu wo sa no en ka ho nka se wo jimi furu to aso na je sa furu takra ni twi fari e jimi ni wa jimi wa jimi edi na Asante de je be kan se yenya hu ba bi asase ni da hwe omudi o omudi tell sisters nyo mo omudi o we di omudi ankasa hwe kwaye bi otu kwa ni adwira gusa no anu ti ya de mfia ni duru a me se wo asase nya asase we na wudi a wonka ho sa asase we se eye kase ebe ka be se ai e ka dionu sa aya ma mi nya botre na je se wonyina sika na bene okay but wo ni ntwa so ba bia no ni asem na mo wo e ka dionu ne so no ya de mfia ni si usu a ni abro mu a China ni no anwe onu obekọ no no abọ ne joto anu enu nti wo hu mu anu no adi ka adwane na obekọ na ye Ghana fo ne ye sha asase na se a ye di nse hunu no enu nti be de opani uti a ka che omo se e kira ye ba asase ne so enu nti obi afa ne niam anto yi okay me da say mama nchia Tescodom family bo shen Tescodom busiani nyina mu ama no ne mu amu Ghana nyina afishia pa enam de mamo na masere twedi ampon bambo atomo so se nyankopon won kam ho de amodum nsa beka bia nya nhira na monkomanim enam se Tescodom abusia Mpanin Atenase badwa munyiye mada to nyame on hyemayo mama ke yanko Professor what onka Professor Gofia so sinkonwa na da bia ya se ni wo fa asefo de ya na obesi ana na abali da question obesi nkonya aburenye nyame boa na twe ya
me chama na ata oye aduane wa kire hedum ha okay ona na nkoda ne nyina abusua ne nyina obo adwuma na ofa ko fisire so opamade no ona na yire moda okay yeah yeah mama ya pa no ura no so ye nchia no daddy's bread ya mi shira no pa mama patient ye kese mienu ato no mama patient ona ne ko abusua nyina e wode chem so ya chia wo mu emu ya akọ daddy's bread ya mi shira mama do ese yakosra no kejiti ana to wi no okay na eho no ayi no network ni ese dia to ti e free bitmenya no na ese yakoni bi ya hodi entina netisa wo awie ko frem ko amadu okay oyida ya kura afi frem nya no na dia tie ne se o man no ese ne yankeka bia na nyamenye ne man na yanko da animra wazo hwa am se agency mu awie kire se bema ayu hwe papa ya ofre no anane mma ne nem yede no mu kasa kire ya ewo ehempo na ofre na kusi jema mo wonim nyame akatu ya no de manipa se wodi ade bi yi obi na se obi nso de ho na similar asem no abi koye ona ye oya na wanya katua ade bo ha odi yi obi na nipa ye honhom saa na dua ne nyanwa na ayese dua pe obi obi ka ye beda ho so ntua ni background ya amete age akire di obi nso de okade a akobo ndua na che se nyame de wo da kama obonso wani ahirete so de dandaji oze opim no kokwa le do se akwere da ho fefe ne wo fa se o twindi tiri ma kwa ntia kwa ndu anya no obu nani so se kofi mi ko me ki otambo fefe oso wo fa abatum na me kontokwa o fa de o ba na me ko otambo bu fefe no ba so se ka fefe oso wo fa ba na me kontokwa no ntokwa fe kwa wahu na ofre no no a wo ka no na yine ne manyina gire che kwa no mu kasa wase mu go amu ni dwumadi a sa no ka omu ho asere enka we kwa de hu enka papa nsa wom na wo ko ho a na ya hunu se wo ko papa de won na sie so odi ade obedi ade woti de ade ni fie na we de na o mama ko wo ba no so nya ofere bra na amo ana amo emfa ni ade mfamu saa oti ase ya ye ka bibia wonti ase ane mame asem se ya na me fere me nkoko bi da enema ekoso no na me ne mame no a me kwa kogunsa me modua me kwa kogunsa esu afra me papa saman agunsa ade niema niema bi akeka aka ho na majam ho na majama mo igunsa de snap pa ni nkosua ne chichiriye kika fra Ghana ye de no no enema beto ye kwam ka ye de pa na me kan chichichiri guda na chi ni niema ade ba chibon se ba akona se fufufuno no otiafoma wo hunu na ni ase abonbon na chichechim te se kanen no yekotu anwa na de ye nipa na de burawurawura na ni ase na ni na akwachichim na wa ye nipa no bo so no wa ye nanim se no hwe lero ai ozo bi de ase ne fa ebi na ya jo ya na me se we brother shi tu de obo a o ke na won ke na ke ya che won ke man na so kakra na efe man na so kakra ayi age krobe ni ebo odua o so Asante mankwane sa Asante be kwai oh no asase no ebi akwara de efe se mo ma tie for mo na Facebook na me he enfoni bi akeri atuzo akoro keke abufu ankasa na me de me kan sa no sa me twe na antwe a na me ma tikam de didi nyina me de aptoto ne ma de akogu nsan ni ye nyina ete wo ni ye hwebi afa be ye kaka ne ye frɛ wo se wa be fa fie no na nka mu bedi ade mu gum na me mete ba bi emma so sa na me ntimi na timi ma mo so mo na ara Ghana ya last match ye boy ya mobra ya mo mu nso mo hye no so amobra me ma nso mo me dman ja mo so amamu ankwalifa me mobra me ma nso mo sa oba ekronfo no no wi a o mobra parliament for ba ko kan wo se shark for Uruguay for ti ma sa hye ni mpre no so no ahye no pa but the yana Dennis say no o nyina eba no o mo so ankwalifa me mobra me ma nso mo no obi o ma hetu no ngususu
What you say? Me mo bra me ma. What you could so do you? Ah, obanya. Wo fa fita atare say okọ. Na so for friends there pass no way wow. What can we? Titi wa pa no. Na wo niema here moto. No way. Obanya kadache wo fa fita atare say ya se bra na ya che no so am. Na okọ be abosom na se bra ya che ha. Nkra me nsa aka echi akọ bra be hum no. Ono wo mo bra. O ma so mo bra he wo. Enti me di twa to okra no ma me die no. Ya na ya o. Hwe me hunu koko ejapade se ashan koko fie bi si ho. Koko fie bi si ya ma hunu pi. Me hunu galamse fie da. Me nti me hunu bi da. Awai yetu galamse enye nne. Me hunu gold se yi galamse fie ni da se obi akotu galamse wo mutututu ya bra galamse eni na ahwe na kom de wo mu. Sa sika na hefo mo sa no. Ye nini sa wo. Gold sika ye nini sa ya tafretafre ho nti asase ke japade pa na se asase da we aye kwaye wo ka se wo dua ne ma bie be ye mutu unya tuni se nso a na asante so aba wo de yahwe nye ye bi o bedim fie se wo ho na se mu nyina mbewu akọ na hwan ba akọ bi akọ asase no na wo de age obia hye bra boso beda se 0224944401 and media sam hemfo se o mu nim hu bia o mu nka ho asem ye ntende sa enya de beji achiri. Okay, hello. Mpanin Atenase o Nana Asante. Na fie ni ni usuame. Oba enko. Nti abejafo nyina. Na seti ame teti o se mu ba ko ka se da den samafo no o ma de da na. O ma ne da yo. O mo ho pa. Udu tafo sie ya enro ya o mo de billboard ka sia be bo samafo no. Eni atu ani mu obi a be ba hadi. Eni atu akire nso ye wu nso ye man. Enti abusia panyi no first case no on heye pa. Obi a ye de abusia de ama de ka o ti abusia fi o. Enya papa ne de na wo so ye de wo kopre. Enti wanya aka so de bi person be ba no ba mo fi wani pa je bi pari ye bit mi di fi form na ya ye le basa di de o ni se tete de no ade ye di. Minimi se mo de. Mo ba fi wani a he ni ye pa no di a. Ma bi fi ayi se bu okro mo sa yi ba da. Da se o ba fia. Hello. Hello. Akra enko. Ana madwe. Ya jo. Agontre. Ya ho ya pa. Ana ofra. Yan franco me tafi kete pata kwa. Okay. Nana ni se de dia. Man please we are Nana I study now for stop to other department ni na admin ni da bia papa no osada ye dam selection ni fi na me edi o na me edi na ai leda na ai no for kingdom American yeah yana ha mo na ga say enti yangu ne ma no fan nan yangu ko ndi maye ipa ai na di on fa adega pan when to popular do on ye enti no akate na there is just need to see fida consider maybe after them. This is something that you are going to do about Ghana. It's a opportunity to know record. Atase, it's a opportunity to know record or men. Yeah, Atase and Mokawa Sunday. Atase, you're going to lie and there. Nina, I will do you. You feel actually na you. The meat guarantee away where the man let them know that they are not influencing. No, a Busaka influence our but the more bleno. Na tena mo fa I Busaka to can other ka go to be Atenana. Yo, hello. Hello. Ana Soaba. Oba. Mpanin Atenase. Eri yo so kwa. Na mo hoye. Ya hoye pa. Na ai na me ne ma no mo kasa wo akire no mo yale wo. Obodo on ganjo okuru so nkonkwo bobra no on ntaja pere ni ma wo mo hu ono asabawi o sabamu o se akura wo no ogire kire wo toto ayampia no wo mo yale papa ababo nya bo na akonkwo mo toma mo de mo ganjo mbafa so nkonkwo paja pade ni bi no fama mo obi die o die ja ne ba awo ne ba die ja no atusu nsama atu hu tu okura miensa eno na wo ba ba de wo su kura de e pija kura se ye se busu hu firi mu abuzi awu flu na abete mu ade aje aboso okuru papa no on pe ba bi kura ntina on pe ba bi ntina fa kana japade ma no
Monyanse mu hu no one ne yire ne ma omoto no omudi no I don't know before some free or desa obi bra ade ade agya ne ba e wo be gyan say me na ba beke obi aso na ade che also kwa na de ma no ko pe bi ma ne ma na say ma me ne ma no se ba pa di wu na so je japade na so bi be tiro so no so be fa na so mo be bi o ma no akasa na nya me ti o mo ka okay so I know before ade me da so be bia hello you get your own car. Ya cobra o que vê na o sabe pai de boa. Ya se papa no na no bana de fama no. E bebe não. Na o claro, o da no bana de kwa sa fo e mana. Ya se di o mai no zamo. E ko na wo chobu no. Ya nche no. O wa hini man ko amegi mani so mi ko. Na da you. Ya da se do cat woni hello. Okay, any assign ya pon no. Awisa fo ya sorry so. Chamtaji. Kadaji. Eno du fie me chia no oje oso pani confuse so me chia no chia kwa maman chia kuma wu man ne agogo man nyinara yo abusia nana ma mencha ma Jamila Bawa e wa America ma mu right ma Jamila Bawa ma me bia wo bia ne family nyina oni abusia nyina nyam ka wo ya fro dodo ya de bra na ye no fo kakra ya fro amecha obaya ko fro ma me so me tewo ka che obaya chopa Omo be start match na ke home fa ho ba chenye mba we be ko ba ya we be ko ba ya we be ko e ko so say odidi fiache e say no ko ba ya ona ko so ire ye tungonya na Asante ye ko ma me nyam che ne nananom ne ma eno ye bu ama me Lucy Matilda Oyibo ene abusua ne nyina atamu nyina me che o nyina ke Minia kwasiada ye sofo ba ko pa je okurukura ye sofo king sofo king se dom fe ye nchia no ne ne me Dora ene asofo ni asofo bodi sofo kwaku sofo ya ne asoreman ye bebo afode akina ayi kwasiada okay kwasiada ntie ni se nyina kwa ko ta akiri oni kurukura ya nti nyame mwana inu ho na afie minia ba frisha nso wo ashtown prekisim ni kuno fata. Okay. Ya don pa ko den kwasi atai. Ni na de o. Kwasi atai. Nkwasi atai sinua. Obi ta nkwasi atai. Wo se me hedie. And there will be some more na.